Quiz KG2 the numbers or language and literacy over creative as phonics computing coloring and writing in data a perfect dear no a year social need the can JS1 equals free no de nyina brujam e de ayo dia ba computing and career technology yes at exam questions are raw and also boam nkurado wo mo etumi kon campa no na be guru mi wo mo ama wo mo additional sem no gina e branne e for sem mock setem na se midterm ni nyina perfect dear na ye kuma se ne nkwado mu no ye bo e de awura aputoja ye ben station no ankran so na ye dan so man first of all no na be hu ye sha kwan number no 0243299938 and 0540755465 anom de no do so na wodwa so na so de agya tuma fda for the one stamp pesi so aye vitamilk na bia bre ye kan fo de ma so pe bi no ma bibia betin akoye de ma pa wunya opa na so bread bi de kan ho a calculation ni be koye di amount ene ye wona so to ana ewo edwa so ye so make drink wo ho when e cafe bia nim color bia nim bibia nim onuma eye natural ye wo choco banana strawberry de he na wo pe ye se bowra mu wo memu ba bia to anom de biara wo benya bi wo so to akatua bi na tare ho no kra no vitamin ka wo ho a ye ton bia no kwasem se nuane no na asem mo se be omega 3 calcium 6 9 ni nyina da ashe vitamin kuma wie ye kan fo de ma sankwadanum empeninum to wanga sa wonya bia ubedi ho adanse pa na instead abusuafo o take care ne parish youth council one more all saints college church santasa fancy abusuafo ya kan to ma bom ama easter jumadi ye de sisa so nya agokra easter praise 2025 na sentiti da so ene se hallelujah na ye juma ye to de ada nyankropon ase ohima mercy badumadi asibi baba behim de amaye jojo ahiginam dendende pito wuso anse ginam anyagro weni kasam se eye free ye nyo kapreba enu ti baby bia wo won ye ton safo se nyame yadom a epo bosum ne da to so aduonu so bomode ase nyina ye besiam awo all saint college church wo santase frachebra na ye fa nyankropon aye ye emfama no sada na nwumre no nan kan ena dwumade ne ye de besesa so enu ti amfa no baby a wo won no tekatiefo nyina da ye ton safo mo samomrai na dwumade no enya kra behwe eljonfo asonfo ni mienu o ene ya ba padi awai me am ye be ma miri asona ba ohene kwabena boat na awai mene eno ba afia aboajewa Asem Beba Dabi Asem nyaba ebenisa de china asem fofura ntodwada chese chiwa de nti sabredi ebohwamo a ye ko ya toye mantam aban fofura ba endi sabret adwa so se wo mo ebe sore pa na ne wo mo avrenche entokwaku ano den ede etia gadam se fuma gudie tuo ya yetuo di sise yen kwa yahoro ensuansu avro na nka enu ane enu moano abribie boy na ne atete mo mensupa no yenye bia no sise asen enu ntimanfo ani abre papa mo ani abre se krodo mo a woro mo hwese otumi betumi aso ase ni wanimu ya na atoy mantem wasa east district no mu no ebusanfo woro mo camp menu bia ene gadam se fo no de obekọ na wo mo atamusa yes o se atamu atula ba ko ya abrewani nkran ba ko Jerusalem benim sabrewani nkran no wo firi Jerusalem de bebo ase wo ho ene bebre de gu ho na wono kire se Ghana fo ne yamamfrafo no toto no e de mpim yedu ne akiri beko na garanse wo mu digada sam na wo kire se sobre kwaye no a ewo atoyema ntem no sa bia ho no a na wo mu digala no sam na wo bra mpanimfo ni bresa ya wo mu kire se we de wo se sorry pa den tokwade liti agaramse no e de nam so ma atoyema ntem panimfo akwaye bretuo mu nsensem abro no sina sere so ukọ atoyema ntem a na na kwabra bosomtwe wo na epani kwanchefo no ne dom no e de aposifo na sojafo wo mka no ho e na wo mu bowura wo mu site ho wo mko ya ene wo mu nyina ene wo mu dituse na kampro wo mu anya no kwakwa senka we na nsen nanka ebinim ko site awro no na se camps awro ekwa brantie no adwa no maja kampro na we de wo mu di jab aiba brana mu aya no den e na se kampro nyina yamana bofo apia dankwa ene oto yenkra yin ti do kan Abaye anamo a wotu se de be ya galamse yibetu ase ewo memu no eno ana ede sa empenemfoi ekokopie mu ewo Forestry Commission tani a wo Western Region ha na kwabena besomtwen wono ene ne empenemfo ebobo awon ho a abewe nin kan ya ye kan eno no ewo wasa is mention mo ewo atoymanten dinche mo se abewe nin kan no ba kon ewo aboso preti amone value side ho enye ho we eye system fofra wonum abo a ewo subiri ya no ewo wasa is pom ho baby a ene takwa nsaye mense no na ebo hye ewo ho
na sojafoɔ no ne forestry commission for enya no ntie sɛ nipa a ɛhyɛ saa epom hɔ no ɛbɛboro bɛyɛ nipa mpem no ɔmayɛ no kuro ankɛsɛ ɛyɛ community ɔmabɔ asefɛn ayɛ sɛ wei abɔ no pata wei abɔ no pata wei ayɛ no kiosk ɛna ɔmakeka bɔ mu a wɔn ahyɛ mu wɔ hɔ na saa hɔ no a wɔn ɛwɔ no wɔn sɔrɔ ya no makɔhyɛ subiri forest no mu ɛsɛe nsase no ɛsɛe kwaeɛ ɛwɔ hɔ a ɛsɛe biara bi ɛnyɛ adeɛ a biribiara ɛwɔ mu na hɔ no akɔyɛ sɛ get to a wɔn ayɛ a human traffic na wɔn yɛ bi ɛwɔ hɔ free currency wɔn yɛ bi wɔ hɔ prostitution wɔn yɛ bi wɔ hɔ child labour wɔn yɛ bi wɔ hɔ sɛ ɛwurukasa ne nneɛma a ɛkɔ so a ɛnyɛ nyinaa no wɔn yɛ bi wɔ hɔ a ɛkame akɔyɛ sɛ bible mu sɔdɔm and gomora ne pɛpɛɛpɛ ɛno nso nti ɛkyɛ policefoɔ enyanentie sojafoɔ enyanentie forestry commission enyanentie ɛne sɛ ɔmo bɔbɔ ɔmo ho a ɔmo fa mmarima mma ɔmo abɛte so sɛ wei deɛ baabi edu ne deɛ ayɛ den yie paa enti ahomakye no mmienu pɛpɛɛpɛ dasuo mu ɔdaeɛ yɛ nkɔfoɔ no ɛne na no ɛna sojafoɔ no ɛto ɛde hyɛ wɔn so ɛwɔ hɔ a ɛne ɔmo kɔpie mu ɛwɔ hɔ no nneɛma ahodoɔ a yɛde edi ako etuo afei pumping machines ɛne nneɛma ahodoɔ ɔmo di ɔmo galamsey no ɔmo nya bi ɛwɔ hɔ yie paa nipa bɛyɛ apɛm ɛne ade ɛna no ɔmo wɔ hɔ a sojafoɔ no ɛɛbo ɛna obi a ɔtwe brɛminya ɔmo de ɔmo ho ɛkan yɛ a sojafoɔ no de egya ɛto mu a ɔmo ahyɛ kampo no nyinaa adwene bi ɔmo firi hɔ ɛna ɔmo to aso ɛkɔ jerusalem no nso saa na ɔmo nso ayɛ ɛwɔ hɔ na ɔmo ɛhwɛ deɛ na ɛkɔ so na ɛkyɛ sɛ hɔ no nso ɔmo ntumi enya hɔ ɛnkɔ a kampo hɔ no nso ɔmo de gya ɛto mu a ɔmo ahyɛ no dwerebe nti meka sɛ deɛ gya nya abɛduru a jerusalem ɛna afei aberewa ɛni nkran camps ahodoɔ a na ɔmo abɔ a ɔmo de sɛ subiri forest no ɛne deɛ ɛka ho no nyinaa no sojafoɔ ɛne forestry commission joint operation ɔmo yɛ no ɔmo ahyɛ camp no nyinaa ɔmo ɛyɛ ghanafoɔ ɛna afei ebi yɛ mali ebi yɛ niger ebi yɛ burkina eti afaafɛ sɛ multinationals a ɔmo firi mmeammea bebree na deɛ ɔmo ɛyɛ ne sɛ mfidie no a wɔn ɛde yɛ ɛyi no tampon no ebi wɔ hɔ a yɛde tumi ma nkanea wɔn akeka so mu a na afei asɔ na wɔn de ɛyɛ adwuma ɛwɔ ɛpom hɔ ɛno nso koraa ɛda nkyɛn a ebinom ayɛ generator akɛseɛ ɛwɔ hɔ na kyerɛ so wɔn abobɔ no camp akɛseɛ a ebi yɛ nipa tena ɛyɛ adwuma a wɔn de wura forest no mu ɛna damsey no ɛnyɛ adeɛ wɔn yɛ wɔ kurom wɔn wura forest no mu forest no nso no ɛba nsuo ne adeɛ a wɔn de pipes atoto fam a ɛyɛ wɔn adwuma nti galamsey fo afan no deɛ ɛyɛ bebree a wɔn fa so anya anyinam ahoɔden a wɔn ankasa ɛde di wɔn dwuma wɔ hɔ a ne nyinaa no sojafoɔ no asɛe ne nyinaa wɔntumi nkyi nipa no wɔn ano dɔɔso afɛ community ankasa a wɔn dɔɔso wɔn aba apem ne n'akyi baabi a wɔbɛda na ayɛ camp no ɛno na wɔn de gya tom ahyɛ no ɛdidi sɛ wɔn ahyɛ camp no deɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi ayɛ beebi akadeɛ ɛne akodeɛ a wɔde yɛ adwuma operation ne nyinaa nso yɛahyɛ ne nyinaa nti sɛ camp no agu nti wɔn mu hɔ ne nyinaa apɛ baabi ɛde wɔn trafa jerusalem town sɛ yɛkɔdu hɔ no ɛhɔ no koraa deɛ na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ no nya no nkyerɛ sɛ aberewa ne nkran agu nti aberewa ne nkran agu a yɛsɛ ɔsi sɛ ɔyɔnko abɔgye sɛ ahyia no atɛnsuo deɛ ɛsɛ obi a nti wɔn ankasa agyane yɛ wɔn kɔduiɛ no na camp no hɔ ne nipa dodoɔ no ani hɔ a wɔn de gya to mu ahyɛ no ɛnɛ kyerɛ sɛ woku bonsam a na bɔne deɛ ne nyinaa to atwa saa berɛ a meka sɛ yɛn neɛ jerusalem ɛna mokɔdi gala ha kɔdi adwafoɔ yɛma no bɔfoɔ apia da nkwa no yɛra so agyina mu wɔ atɔyɛ ma ntam ne yɛnwura mu hɔ ne mɛpie mu wɔ asankragua na wɔn aba bɛto dwa sɛ western regional police command meka sɛ wakyɛm mmeranteɛ mmienu bi a wɔsusu sɛ ɛneɛ korɔ no ne bɔnefo sɛm ɛkɔ so mpatam hɔ nyina da no no mmeranteɛ yi anim ho bie na wɔkyerɛ mu a saa mmeranteɛ wɔdin ɛne mohammed abdul salam wɔno anya mfinhyia no 28 ana karim yakubu anya mfinhyia no 42 na posin krata wɔde aba bɔnte hyɛ mu sɛ saa mmeranteɛ ne no wɔtakwan bi ma kyɛsɛ no wɔmhwɛ ne mu a sɛ kwabrane ne ntiba bɛgye ne deagya wɔn mato ahyɛ ne soɔ ne wɔn anya ne nyadoa na enum no na posifoɔ ɛbɔ aporo saa ɛkwan a wɔn kɔtɛ so no etu wɔn sɛ posifoɔ ba na bɔne sunsumanti no bɔne na to wɔn so ɛne wɔto pia fa agyan na wɔn na posifoɔ sɛ dabi saa mante menu sɛ de wɔn aso mlikam no mu ɛne bɔne wɔ wɔn tirim ɛna posifoɔ so dwagu wɔn soɔ ɛne galamsa amena bim ɔmone aposifoɔ nya agɔkora ne nyina mu na aposifoɔ timi bɔ homɔden ɛkyere mante menu nyina da epie yɛ wɔn mo se wɔn no na sɛ tutia yi bi ana kuta wɔn mo afɛ etu aboba AAA ni bi cartridge bi mako mmiɛnsa ka ho ana Nokia keypad fo yi bi ɛno so ɛka wɔn mo ho a wɔn mo timi bɔ homɔden aso mpo akyi de wɔn bɛtwerɛ aposifoɔ akokoma sabre deɛ wɔn mo bɔ ehwehwɛmu ahodoɔ na ɛbɛto odwan yɛma no boni Charles agiri wɔno
wodi ati ato yen kra mom yentie bi Seba aya western region ha dem be wenyi mo no dey aya nsama ya de baba no anya galamsey sama na oye anro be siara sam bebre meji na eba sankigba aya anro be si so anya sonkokra ya ba ka de mre bebre ni aya series of oye robbery no ya ta yenya within takwa aya sankigba onya medamo galan mun 17 my boys bebre na wo ha da mitumeti koni wodi shempapa meji na oye Western Central Police Command ono ewo tapa wabo modinara wonsa esu oye rentie bobun epieni bi wo mu akor odikan ni dinde oye Muhammad Abdul Salim ono owo 29 years na Karim Yakubu ono so owo 42 years na Roberts was suspect was suspected that were Roberts. According to the police patrol team, no what there. What call police patrol and Sankigba Takwa highways now one man over there for BNB was motor da which na motor ni jina ya would the car share bush no mo baby. Nti also on them with jina. No one but chasing one out, chasing one cherry. The one far oya Sankigba kwa inu mo baby. The one for Tim abandoned pits amune donko ya wo to galamsey ya one but one yi another one katabi ebi wo do one wo da da for fu wo do one na wo to mo anam de won nim there amune bi da won ti police for wo to ma na wo se da bi wa to mi no wo wi da no ne ye bobo partnera e le wo ji da ma renti the one feed da mo amune ma one second one no che da wo kita shotgun na cartridges nyanya friend bullet ya ye de she etrimu na ye du kunimpa na ye du kukuei ono so tray cartridges no so okaho na one second Nokia pad mobile phone ko wo di ka ho a any be nyimri yara what the one able pay mu Takwa Western Central Commander in there and the pay was what the one boko na court na wa hwehwe won sem na we mu baby pot here what they damagani what the quite say it would be na wodi edi na kwana wo fa the yonya damagani afi abana kasa the one edi jambe embrace nti ebisama mo wesu Sankigba na me de abrewu abusua de atini kan ayamani boni Charles Agri for yen to so na fe fifi mantem ensam no de se Krobea die sabra kura safo abrante bia yamfa ne din entu edwa wanyem frincha no ba aduasa sabra meka se de edwa franampa ne de ato mu amen de wa hia ese Krobea ene se ya afidie tetanfo moto bi tututu popopro wakon makwa dua na abrante susu se kwani bia ya wodi ne dwuma edo hode area hode su kada de jajajajajaja ubon so obi awu na akobokro no am yakunu a na eyukada riders ya na akati pam ho ya wo modi awu a ya etisa na ye kyerese nipa wawu na wono ankasa wo ewura mo ba bi otwetwa pampru na prekope na eyukada branch ba ko hunu se wo pia motori ba nti wono ano a wo ka che ne yonko no se wo mpia moto no ti moto no ho nkomobo no nipa nkro mpia nkra wo nim moto no eni ba bia wodi efri ti prekope no a na ukada fo bi hunu se nkomobo bi koso se moto yi me pesenka se ho asema se wo kwa ko wianti eno moti no mse prekope akwai ene wo kwa ko wia moto no na o madwene eba so nti obi nso kra na ti a de wa ko wia moto yi a wani wawuo ti anaso ntentem so fa moto no dwane wodi moto no edwane akopa babi de akwakohye na ho na wo mutin no hoti no babi a na momese moto ni fa na da akwakohye do kokokire edwanfo akire na wo mu de mpabro bonwa de ne kokuro no agya ho babi ena ho mkotwa agya pa de eto no emu na sabra meka se agura safo electoral area wo assembly man wono bosomo Ismail Odum ena wode atodwa ya wo chese hadwene papa we no ne se na sentem kra no kada drobes bi wo mo so saa ne ye wonom ohun ti akwa sa se obi na wono so ku ede atia obi a ya wodi bone sese wono so etua no so ka bi eno a basa hadwene to chese se ye hu obie ana se obi adi bone na prekope ye ku no adum ni jama wo fira transfer se hadwene ti wo se mpanifo aposifo no wo mo a obi mpanifo a wo mo mpotam ho no eye totoye na ye nkyekye de ma na asambirima wo bra wo kasa no ebinim
driver bi dia ono so Sunday onye adwuma no akọ frum so akọ park wo a onye frum a onye adwuma wi oba kwan no no moto mi fo e no frefre okada fo no moto no bi ewia sana omo aso omo aba asafukum ni electoral ho okada station ho se omo kuta moto ba ni kin na iranti okada fo no ba ko fa ni kin ko park ma no nti omo tra sa okada ni nachi eko bedia moto no ehye no omo endu okra na omo fresh sa okada ni se boys na omo aba abefa no omo wia obi moto nti omo hwehwe omo na ba ko tiri ko na no de ono abetna utike ho for pass 1 year no to fu mu dwane ye ena ba ko esu ye so ono so dwane no ono so kopie obombofo bia okute tuo so na obombofo ne die tuo ne fi ni so dwane a obeku no de ne ba ko ma okada fo no so no mu ena ofre de bia moto no omo de akose so ko tire wie ye no ena okada fo no omo bu ma to esense omo bu na omo Afjafo aguna ist emensi mu wa finfin mantem aguna safo ankasa pote ena se misi Asem Beba Ismail Odum boden se metudwa ya wo che se hadwen passes abra branti ekono abusia fo nsem na sisemfo ya fa John Ntwibo se akolabo na bede che na na pia kokoto sa kwade papilo yenyina ye boa ye nsem no awie ye de ebesom ye enam ne mienu na nsem ye bebede ma momidin enoba afia aboaje wa mene Asunaba ohene kwabna boaten ebujanfo yenhwe na birthday ba ko bo hoyenni emfamfiri ho we happy birthday to Patricia what don't wedding birthday no Patricia Jemfi ya wo kwada so ejoso ho no wo we feel for boaten Samuel Wontumi TV and radio was all my happy birthday Nyankopon man kwatenten na de wo nyina enye yie ebio we so happy birthday nkoma Aida Ajoa Frima Takura wo apata St. Peter's Catholic asafo we for abusuafo and amfei youth society wo St. Peter's Parish and wo nyina sa kwade ka ho bi wo ma happy birthday Nyankopon entre ho kwan mu na enkwatenten enye wodia abusua ye sorry ama die ewu aba akura wo betena se neja de tibia no wo de atoa yen so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, I'm sorry, we bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Mox, no, so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plus Mox Mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear doctor, for 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawi in Fidu Yenunka. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai. Abua Wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No, dear, in the and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ban combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books be any perfect series any bi na GS any naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na so we there school be kura betumi akotu akoton am the students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first up any omamu ba bia yetonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MD aji ejwede nkra so ya. Odofo, mami mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre. May comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramien chain my yen shemau car cry de bampo e brano ye de coffee tem correse bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba but motia say obe hwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem nyetimi asra no by Grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL ne nchen pe Ose Kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Krobea nie, Krobea. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Imano dosu. Nanso, diodi amenipa no, eno na wede, ohwe so, Asem Beba Dabi. OTEC, nyame ma wonwuma no, enkoso. Openya wotietuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo, enkoso. Enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma no. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden yo omo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwana a wodi ama me wodi asem yen. Wo so wodi a sene ya metumi atiato obrani ho hwibio. Pata ya kyede na ade akyɛ na ade aso bi. Bebi nso wo mo so. Na ni asem o edini wo mo kwanyukura na etuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we de ne kyense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mo nyina ho ban de bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mo gu ani mase nya sa no mo tie wo mo ka se aduma no mo ye no emra wo mo obi ani mase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo to fi sa bre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho de no tumi no ense wo manya kokuduo emfanya kopum bra wa obi woni me Asem Beba Dabi. Amen. Amen. Yani, osese me bani didi a ende mo ha one se munjanu. Onu de me kom papa mo ntimi kwa kanje papa mo se waja me. Na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi. Enti e ba ne se o mete a warija ye na afiri me ma no. Ne papa se me ba wunim nyansa pa o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe. Me kom papa mo no mo hu de me kwa ye. Me papa mo kura man ko bu o mo. Bi kwa me papa mo se betena sire mu wan yi a me se me ntimi. Enti eno no ma fa bu ama o mo. Na me pie na papa no o mo sire
na me say oh papa sa na chese mo plan say wo ba no onko jame na mu ntimi nka ntimo pesa mo te aworeja ni free ma no ene papa wa ya ade papa wa eja so a untimi ndum ja na wo boja ni gum papa na edeli omo pio ma no omo se mi di omo atem papa na se mi di na atem oya de na wo na ibe sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me ko ntimeba no na ma ba behwe ntimeba no oba hunso ogum se me ne danti mi hunso ogum ade acha mi hu o de na hu ne sei ne tie suo bi agu be sheet no ho ena bi nso ho a ode ntomago omo de pepa omo spence ni wia no wato ahye mpaase enti me ne be ko bi hu kra be mi ntomago miensa me ne be ko bi hu kra ma ne sesae ena o ka che me na odi pia bonte na oba na o ka che me se wakosie wakotutu amena de ade na hye ena me se enya no kra ye de na wakotutu amena na odi ade ni hye enti na kola ba ko ne kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye de aduro na o se aduro we de ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no anim ha ya no se ya ndi me fa mma no na ono kro wo match wo ho no na me se daabi me fa mma enti sa nduro enti na ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebia me wodama wo be hu na oba ba ho no o se master kwadwo na me se wo nya master kwadwo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo what wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowra ni dam sample sei nti ma me yi ni nika na me hu condom na me se nti juma awudie ni na me fa condom na etu na me de ko asore na me ko bo sofo na mane se o de condom na dura asore dem me de ko ye nana Krobea me de ko ye de condom na ko kire wo sofo me de ko kire Asem Beba Dabi radio mo ho Krobea pem ne da so wo sofo ho akosi alare de asem ene de waba na Krobea na bedwafo ene na tiefo nyina enim okay me sam ne tete ene ne tentene sey me ne oba bi ana share ana yinsa bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years eso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane bae a wose akura ne nyema ba atemma ekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mo busa ne se wo se akura ne nyewa ne ba ne ye de na wo no ne papa wai so nim ne papa no oson daya na onyema ya oye dey oson daya na onyema ya ona na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa ma busa no oni asama obaka ana ne papa ma busa ne se onka on person papa binka no mumua no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chama o woni ma samaka de beda onim kwa gye mensa no kro ya sa ka frame of phone so ka zero say me yire no o ni berefo sese ni brade ni brade sa no ka kire why na ne o yire twem na sisi ya ono a wo ma mempna kokora no sese wo ne wo yire twem na na onim o me frɛ no wa phone so say me ba na o sa frɛ me say me to duru a yiri fa o ba bre no kwan kwa gye mensa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fie se ka wo mu minu no wo Asem Beba Dabi wo de wo kwa hwa wa ye o de awie wa ba kumase aja mi wa ba kuropon wa fa wo sere o so kwa no ato eme adura e de fa ba akoma no na me se me nim hwe nim se na akọ kama nko kama no ma de no o ma mi wi no anfo ba afoforo o wa fa bebre na ya no obisa o ka kire o se twadura e de fa ba abre na wo ya o kan de ne kire no ubisa de de o se o de kokọ na ge ho one no han na enyini nye no ya nye mesize no ono wanyini mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years Tag 102.9 and what to say one kodwo mensa na etwem mpacha wo de na ma wugidi say ya mpasa o yire ne kodwo say akura na to ho na ye wo me atede akoso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo say akwara na wo wa wo ne nya wo say ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ya madanche ne ya ne papa ma wo me ya madanche fo o mo bucha nse akura ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o bucha nse na wo no ho ne nya me ya
Oso son daya. Sesen oson daya sesen. Oson daya no ofa yefunu. Hey, Asem Media is over me. Atichire mati OTEC 102.9 FM. Wena me ba kitwa na ye twen ho manson de se no. Ne sister panyini ba ha ohonum. To ko honum no. Odi kura na bai. Se sada de na nsu to. Odi kura na breme se kura nsu oba ne papa ho. Am so what? Odo fam ba mame. Me ge kura no. Ana me de akura na ko ne mame ho. Me koduru aye kura na so honum ma mini se ayi mbana awo me se 19 o se 19 wa se 19 night wear eno bo toma awo papa no edema pra oya dey o papa no edema pra o se dey 19 no botoma eno obotoma papa no so te no kon no no opera na hey amina on sha draws dabi hey amina te ko edema no wo hwemsum amama ndaja ma ko da obonten sama ka tell me so o pacho o twan tropa di pamata di asami na me sa tikire na me say so ono papa na twampna de no opera de dem no wa hye 19 no obotoma no wa hye draws what is one hwan one na twampna mate da ono de ahame me ba no na me pacho me je me ba no twan wo me pra masam nyina ni Asem Beba Dabi. Nebe yiro. Ile. Oduma nkuma nyame ayeye enka wodin enawia yi oduma nkuma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yedema wodin kronkron no adofo ne ade hye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba yema yenho ye hyiehia de ba
Otek 102.9 FM so ene eye wukuada ene eye bosome nan ofarisi obosome ne da etosu dunsia emfimpinu ne aduonu num ena yewi ena wiei yasa hia bio se ye ba besom ne ye de adesua ene ade kire dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie kai hye ne nsuo se obetumi ajoin yen live oba yen social media handles ne so a se ye Facebook se ye YouTube ye stream show no live hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM ewo Facebook ana YouTube se wo hwehwe na so huna dwumadi aye die edem ubetumi ahwe yen ena wiei adwenkyere bia wo no ubetumi di atum ewo comment section ho yebekan no kama ewo afidikasie so de abawo se ye Facebook ne so a eya ahye wadama mawunuanom ene wadehye enya dwumadie no bintie ewo won so timeline na wonya binso nhwe se ye YouTube ne nso so a kopelink no fama wunua na enua fama nua na yenyina yenhia nsua de na yenkyere yenho nso ade eya comment section also fa wadwenkyere ntum megene makan ewo afidie nso so de amawo ene ye wo Be Love Radio fo ewo Spain abuchiman ni mu ene wie Be Love fo abade mu abiebiem ye adwumadie no etwagu ene oba United Kingdom mining nso mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Bweni Radio ena Sahara Radio ni nyina nso wo UK man mu ena wiei adofo ne adehye a monso mo monitor show no all the way from UK ena wiei ye chiachia mo bom abaso da mo asenso ena Kings Radio ene ni TV eno de wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM ewo Belgium ene ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America brichman mu ena wie won mu nyina nso abade mu abiebiem ya wonom faye medi de Krobea nana Yaw Asante ena wie oje amanie ena wie apesemakana nanie ena wie Krobea jata meni washia ye hia oba de achia me ye hia ya eja akra ompom te sei Nyankopon adom ho ye pa na aso so adom krona menso me ho den ye da Nyankopon ase ene ye wukuada midweek munie ene wiei ya san hia bio ya ye ba besom eduru kuada sei so a ensem wo ho na sebe ensem wo ho nso nti ena ye nso ye wo ho enti ene ye hia ide na chese yebesua de ya sa akire ye ho so ade very good eja kwa mi wo ho na mi bo na ho te sei adum na da Roma ene uku de change yeah eduru ku ade munsam doso munsam doso na se de ade ba ku bi a ekoso okumase hapa nso ye mita emu de hen ECG meter na ne ye de ebo ba bontin de se ne ye ayehu se de meter wi ana se ya ba so enti se operation bo meter ho ban ene se ene so se ene so ba operation bo meter ho ban obe especially woma ewo shops no wo de awunim se waje meter de abo shop ade a che wo ba ba yi wadwuma abekọ ne yetu meter no ne yetuko na meter in the name of obidin ne ayi ho ahwan na ne yetuko ade we bia si na ade hye a ewo Askoma Mpom municipality mu ade we empotemo ni mu no koso wo mu pa meter tutuo no koso wo mu edi sesei uwo ofie a bo meter ho ban se wote twetwere a emen na nya wo dedodo ya afore na kohwe obita ntia no surface water de na ba yo water meter no anu tu no mu twetwa o se ayifo no twetwa anu de papa obeba no ba bi ayi de ko no ni etwa minim de na o mo pe no mu o se yo na we no o mo koton ana o mo kobubu ayi bibi o eno ne asem no de me de ye case study eye abrantie bi what ya se bi ya
ne shop ɛna enipa bi akwa akotu ɔno tu ya no obi nso de ya tu ɛna yɛde akwa akɔbɔ ɛde ama obi ɛna ɔno mu duedue mu a na wɔn kɔ hu nipa no ya yakɔbɔ mita na ma no ɛna wɔn kɔ yɛ post case ɛma posi ɛkɔkɔ kye no enti yɛ kye no no ɛna ɔno nso kyerɛ nipa ɛbɛtɔn mita no ɛde ma no enti yɛ yɛ nhwehwɛmu wurawura mu wura aseɛ no na kyerɛ sɛ yɛ saa mita no ɛyɛ registered ɛwɔ saa nipa no din mu ɛne akɔtɔn saa de ama saa nipa foforɔ no enti wɔn a yɛtu wɔn de afiri wɔn shop ɛnso de kɔ bɔɔso sɛ yɛn nso yɛ deɛ yɛtu na yɛn nso yɛ suspect sɛ yɛ saa akɔa wei sɛ wɔtu obi deɛ de akɔm owura wei ni atumi afa ne deɛ a ɛyɛ ɔno a ɛna wɔn sɛ ɛne wɔn deɛ wɔn ni evidence na deɛ aba no ɛde deɛ yɛakye ne ho no ɛno na ɛyɛ evidence ɛkɔ so enti amanfoɔ mu wɔn ani na hɔ nso woyɛ obi a wowiawia mita yɛ careful na wanhwɛ yi a ɔkorɔmfoɔ owu a owu ne nsa no yɛbɛnya bi atɔ a yɛbɛtɔ no wei na kurom a yɛbɛka kyerɛ sɛ yɛ ntɔn nti wopɛ bi agye a wobɛgye no wei ɛnyɛ yi si gye nanso sɛ wokɔ a asɛm no nti sɛ wokɔ a asɛm no sɛ wo sɛ wote fie na sɛ obi di mita berɛ sɛ tɔ a na wahwɛ nyi okay mo meda ase ɛna wia yi adɔfoɔ yɛnsua adeɛ na yɛnkyerɛ yɛn ho nso adeɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ wiase yɛfrɛ no atɛmdidie atɛmie obi wɔ hɔ a sɛbesɛbe adekumaa bi saa adeɛ wei na ehia ntɔkwa sɛ wobɛgyina so adi matɛm ɛnso wobɛhwɛ na wasane n'ano asiw so atɛmie yi ɛkɔ so wɔ yɛn mpɔtɛmɔ atɛmie yi yɛfiefie mu yɛn yerenom edi yɛn atɛm yɛn kununom edi yɛn atɛm yɛn mma edi yɛn atɛm yɛn nso yɛdi yɛn mma atɛm sɛbe ɛkɔ so wɔ abusua mu wobɛhwɛ na yɛnya obi a ɔn deɛ sɛbe no baga waya wɔmfa obi a nyɛ hwee enti so wɔsɔ mu sɛ wɔtwa wada paa ɛnyɛ asɛm ketewa sɛbe yɛnam a yɛkɔ a yɛba yi atɛnie yɛhyia bebree obi wɔ hɔ ade ketewa bi kaa mu edwam ekurom na wasesa afoa so ahyɛ da gyina hɔ na nie wɔtwaw obi bɛsɛ me horo no wɔbɛhoro wo firi wo tiri so ɛde aba abɛsi wo nane ase atɛnie ɛkɔ so nanso yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ obi di watɛm na sɛ woyɛ wadwene sɛ ɔsɔ so a ɛyɛ adeɛ ne de ba ɛde ntɔkwa enti sanya atwɛdebɔ pupo a etumi kɔyɛ abotoɔ ebi kura tumi yɛ ɛmaatwe anaase kantwe ɛnam so mu obi kura tumi twetio bɔ ne nyɔnko nipa tuo eku no ne nyinaa yɛ atene o ba ma menka asɛm bi nkyerɛw ɛna awie wa a wotie me be gentle be gentle enipa a odi watem ne no ɛyɛ a fa kom yɛ fa diye fa yi saa nipa korɔ na no tie deɛ meka no yie deɛ wodi watem ne sɛ yɛ wo yere ɛyɛ wo nua abɔnten so nipa a wonim no be gentle fa kom yɛ fa diye silence fa yi saa nipa no na teni a odiw no fa yi na no kyerɛ sɛ nipa no a odi watem no ɔwɔ botaye bi ne botaye a wɔwɔ ɛne sɛ wobɛsɔ so na sɛ obi di watem na hyɛ wɔ bufuo na wode saa bufuo no okwa akɔyɛ biribi a onwene enti okwa akɔsɔ so no wobɛsɔ so wabra a onwene ebia asɛm bi ebepia firi wano aba no obi gyina ha na Krobea pa na ɛka saa asɛm wei ɛyɛ wo ne anim wɔ ɔba de akyia me nie ɛna dabi metie no paa nso sɛ wahu deɛ yɛyɛ nanso sɛ nka wode kom yɛ anaa din yɛ ɛyi saa nipa korɔ no ano a ɛnka ama so nipa no botayeɛ deɛ wodi watam ne botayeɛ ɛne sɛ wobɛsɔ so wabra a onwene ho woanwene nso a wobɛka deɛ nsɛ sɛ woka
obeye de ensesa wo ye akina bi na de animguase na ebrɛ be gentle na frustrate nipa no di nipa nani with your silence maye me di gentleman me nsa hyehyɛ mbotom me gyina mba bi sɛ ye line so a me gyina mba bi eye fie a metemba bi din wate ase nipa na akro obegyina hɔ ɔno anadwen bebu ne fo aka sɛ na de me ye ni sɛ yei wono kra wati hodin a wonfi me sɛ kokoba sɛ obi ani hɔ obi twam mpa obeka sa dai akwa wo ye bodam ni ana ya wugina ha wo kasa di atam wabra obi ansoso sɛ wo huno enti na wiei de me pese me ka kyerɛ wo ne sɛ frustrate de odi watem no with silence with silence na wo yes ade no a obehu sa akoye dimani Krobea asem nie Obo. Akra? Good. Yena nyame ase na yenche yetie fu nyina. Ojo so. Akra. Se obi di watem na otimi hye wo ho so a emanipa no ebedane sebe jimfo. Ono be ka kire wo se sebe wagimi na ayakwasea na ho atani a wo di woni nyina no se wotimi hye wo ho so a sa atani enu abesa adane akọ no aso wa bra wo nkasae enti ahohye so ya ade a ehia pa wa bra obi aye na adwen se obi di watem ebra wo di watem no na se wotimi hye wo ho so na wo dina din na ono nko ekasa na wo tope na wo mfi nu a wo bebusa se na kuwai kura wakasa ya na ewure ya wakasa yi wone hwan e na ekasa obi pen ho asmo obe kire se anipa asmo esi ni wone ne kasa o na ndi won fi nu yi ohun ana ontwa so afa obia be kasa de wo ye ne nye obia be kasa de wo ye enye enti atanie no de obedi wo bia no omo ho nyina be dwen sa atanie kro no a e de amasa anipa no wajimi papa wajimi no omo woni nyina wuza anipa akaza ne wonfi woni mi yunu wana ajimi wona wajimi enti bre bia obi be hye na adwen se odi watem no bo modern se wo be hye wo ho so na waka wano atomu na aka wano tumu a atenie ni pin na wodi ni nyina no ebedane akọ no aso wa bra omo ho no a ebesusu sa atenie kro na edi ama no bre obi di watem no bo modern se wo be hye wo ho so akra de be kan de no so eno no awiai na naboadu ose oteka busia ene ma join mo show no Oberman Vernon ewo United States of America mu a me mamu good morning na mabusa se mo hotese nyankopon ya dom na naboadu ye ho den pa adom no Ebenezer baabia ode yen aba bedrudie amankwa abo Steve eno ose akra ya Krobea Asante ena wia no abedwafo nyina echiachi amoebro wadama yawuram na yawuram ye ba besua de na ya kire yen nso ade ene Sylvester Buadu eno ose akra ya Krobea Asante yi uni utim ye domo pa wate ene ye wo Germany Berlin ena awiai ye monitor Asem Beba Dabi show no nyankopon nyemo kese ye da se Georgina Afrifa ena ose akra ya Krobea Asante ena awie ma menchi acha na memmo abaso se wo ba USA bronze New York City mu a yenso ye wa ha ye hwemo nyankopon hyira mo wate na onyemo kese ena na ba Afrifa ono nso awuram ena ose akra ya Krobea Asante master lasan wa ha awudu idrusu ye nyina ye wa asuofi asama nu sat ena ye hwe odwumadie na dwumadie no na ye mfa ni agro awie ye biebiem yesre wo suru nhyira de mawo ogoro mensan so nie ena ose akra Krobea awie ye chiachia weburu ye moakwa abanso ene asuo nyunufo ye nso ye wuram na DJ Monkey ya wono nso tie o pa enti ya no achia na mame mate ono nso da ase je so wate Janet oba Jane ene ose akra Krobea yi meme wo Jordan na akra uye mi teacher wo se wotena se ewa afidie so se yi a na yesua nioma bebre e de free woni abedwafo ho ye de bibwa ye mbra se beye beboa yen wo ye dada asetremu ye da se Esther Safo akere ene ose na yaw good morning ene me nso me hwemo wo USA se ye nyankopon nyemo kese ye da se Alex Chei ono nso wo US wa Minnesota ene US fo a mo hwe ye nyina nyankopon hyira mo ose akra Krobea nie
ɛnɛ oba Minnesota me nso me hwɛw ɛwɔ ha na yɛbɔ mu aba so nso ɛne wadwuma pa a woyɔ nam kromfoɔ asante bɛkɔafoɔ na Krobea kyea wɔno ma me pa wate mate ɔno mo da ase gye so ɔba pazanda ɛna ɔsena na Nyankopɔn hyira no wafutue wate afutuo no a wode ama yɛn no emu edu na ɛso sene ahwene pampo mate ɛna kwaku yɛboa ɛnso wɔ Facebook ne so ɛna ɔsi in fact na Krobea mu team ne yɛ very solid yɛda ase ka akyire Caleb ɛna ɔsi akra Krobea ɛna brɔde kwa no Lakeside ɛna me nso me wɔ kwaku Gentle Ventures ɛna wie yɛn nso yɛ wɔ ha yɛhwɛ Facebook ne nso so yɛ monitor mo Nyankopɔn hyira mo pa na ɔnyɛ mo kɛse wate Donko Senior ɛna ɔsi akra Krobea yɛn nso yɛ wɔ Facebook ne so yɛbɔ mo aba so no adwuma pa mo yɔde ma mo da Ghana na wie yi France abruchimamu ɛna me nso me wa me nso metio na wasɛm a wakan emu edu me wa tonso Kuwait Richie Bless ɛne me din na ɛnɛ wonsɛm a wo kan amama kai ebebi sɛ silence din ya na komie is the best way to answer a fool sɛ wo pese wo beyi kwasea no a yedin ɛnokrɛ saa de we uye nipa na wo de nante a ebe no eye be a eye adwuma pa awia yi yɛhyia yɛ ba besom na awia yi enkomo a yɛbɛbɔ no me wo awura bi ɛwɔ manim ha na awia yi na sebe aboa kusie ɔse ompia wia se kusie be pia wia na yɛ asɛm waranko asɛm bi nti na ɛma ayie ba fi a bɛɛma su na nka bɛɛma deɛ ayie ba fi a wonsu ɛyɛ asɛm bi nti a ne maame na awuo yɛde kɔhyɛ mɔkyiri yo adeɛ no yɛkɔ akɔtɔ adaka ɛde akosi adeɛ no ne nyinaa yɛ maa so die yɛbɛyɛ yie kwa bɛn na mɛfa so a menya sika yi na yɛde ayɛ yie no enti kwabena ni gyina hɔ ne nsa gu ne ti esu a wɔsuo no ɛwɔ ase ne maame nso kura na tɔma ne bidie o abrewa ankɔ ama kwabena ne sɛ ne waduri abrabom wasoroche abɔna hwe hɔ wɔda hɔ din wɔka ne ho enka enti abrewa ne kɔba mani nya bibi di abrewa yi na da hɔ yi enti ni su no asie ni o sɛ wahu sɛ ne ɛteɛ wahyɛ me bɔ me wɔfa enkodi mi tu kwan baabi adeɛ na drei deɛ nani da so asa ni su ni nyina ase no no enti ba ma nsu sɛ ba ma bi su a na wa ase okodru baabi na okohu sɛ kwabra ni su ya super hini no hini no wo ye ne ho hwie nya yi a ɛyɛ abusase okodru biaba na wo bi te hɔ agegye ngoso yi de asi nanimu bubobubobi akwa bi wose ye pare wo paapae ntoa menka sɛ akwa we di opensa dodo da bi ɛyɛ menka sa ɛyɛ abusa no de ne ma awensa busa no mekɔtena baabi na abaya bi ba hɔ na wo hwɛ enuoma awura na bɛfrafra grass ma ɛna wo paapa grass yi na mrantie mienu bi te hɔ ga we die die nim na nie o yese ya obebo kwa na tinten me hwaba ya ni din curious as I am otwawie ye no enam kotua aka edema no tua kama no wabu nkotodwe ewo ba ni mu no odam say yewura sorry get up na me wura bi na nanam na wapie ene tinten sade amrante ne kae na enam hia no wa kire ho nam se maame bra o pa asam afiri obi ho am na ka no kra ya ahoa no owo me abaya kama bi o kro kama ofafo de di bia wo twaniti kama oba pa
nneɛma a wofa ye deɛ ano ɛden na den ɔse bra ɔkye metena ase ensɛm awura ne boro so kyerɛ me no dabi yɛbɛka yɛ asɛm o dabi da no saa brɛ ne yɛduru fie ɔdwomtoni bi de bɔɔnwom se dabi a meduru fie no yɛmama konwa tena so a hwan na ɛbɔɔ saa nwom no ɛnɛ ne champɔn yɛ a monhwehwɛ saa nwom ne ma me mɛbɔ ada yɛbɛduru fie no sɛ ɛnu abrɛ minta ama yɛkonwa tena so a saa da no yɛbɛboro nsɛm so papa deɛ yɛkɔ akwantuom yɛkɔ huyɛ deɛ yɛkɔ faa mu nipa nyia yɛ deɛ nipa de yɔ yɛn saa brɛ no afei na ne yɛkɔbɔ yɛamaneɛ maame akɔ aba ɛnɛ wapie ɔho te sɛn good yɛda nyankopɔn ase yɛfrɛ wo sɛ mawura afɛɛfɛ yɛnya ako yaa na afiri he na ɛbaa ha atonsu bukuro ɛhɔ a na afiri anaa wote hɔ boase kwan yi so na mmom bukuro no abɛtena na ayɛ adwuma bɛɛ wɔ bukuro take away paratin bag take away na no sika wo mu ho kakra kwadwofo ne ni die wotena woto so a ɛno na ɛmoa aha enti enti ba sa na momoton de masters anase amanfo a o menu no nuane no na so so bi pibia na otubi obi pibia jetere na ade na oto ze sa no se unni customers a se ni obebre wo ni unni customer wo because one bi to bia ma no anso ne musa wo a no pibia jetere na ade na ba ko bia na oto ama ze no anso ne musa ze na ba sa wan hwe ya wa bam kura bebu na nso nkakrakra mo amo wa tonsu bukuru ne ne mpota mo maame no nie mo hwe nanim ye frɛ ne ye nya ako mo hu so no take away a mesrɛ mo ya mo frɛ no na monto bi ma no awie ya di asɛm ene de waba me ne mabedwafo anim wato me das ewie de nyame adom boko me ware mi me vanze konfie aduonu baako na me fitere de betena tonsu bukuru nti yebetena tonsu bukuru no ye wo ye Facebook no ka kire me se okoye o maame kuku na mse mi ro kuku ya koye de emo nti yebe ye ja kuku ndi na afia ma wo a wo be koye kuku de da be ne kina se yebe hwe nkura yi o se chinchina ala da o ko akoye because nkura ni nyina onye bi ahwe wo okoye ne maame kuku abusua japade o okay to aso na mse ejade asana me kamene ne kan bia wo so nti ase chinchina ko akoye nem jane pimma no koye so he kura na se adwuma na on physical ma onye hwe ese akamene nkura yi ne tete hwa ne yedi me sem di na chi me sama bebia wo bia nyame fa currency me wo me sistei ne be so mwa so mo nem kunu she kura se wonya bia mfa mai yani ne kura fun obi timi de be sa afe kura na mente ne nka ebi wo no so a wo mfre obefra ebi a obi fon no be kwa akogye entimi ne moa na ebi adakuru be mi je obi fon na me frɛ no wase me ni fon nti na me frɛ no yesi de to ana ba ko aba na mi nu aba na mi nsa aba enti eye na me ka kire ne se yes wo kwa ohwima oba no abebo atum no okọ onya bi nso ana odeba onya bi a police nchema okay no to nti de titimebu okura me ne nkura na aduane aye di kura na aye diama ye no kwasem aye diama ye pa se be nya aduane am ne nkura na be di ti nkura no ko school na e kina no mutifi because abrabo na me nko a me nya bi ma wo mu o mu ko school na e kina no mutifi o mu ko school na e kina na bo mu ba nso na me bu o mu kankan se ye be ma kwan sei na je so mu di results be ba na enye ni bi gu mu so sa ti me tra se di dwi hu se enye nkura ye because school ni enta anko mu ko na kina ye nko ye ti fi ye sua de ja wo na me ensenye mepe na me bodwa empo bodwa no fese me sister ene wu ye na ma mbe bodwa no this time di nechi na mbe bodwa entimiti mu a na yese adwuma ne nya yi miskam di adwuma tin nyina etimi sefiri mesem na me siska nya adwuma
am de to nti man bia ne nti fi agya des won no yiri nyame hyira mo pa bia mo wo mu ene duru me bia da pe ko adwuma ba no be bompunu sa ya an magye so o se beje mo na nkora no wo no aduane a no men bia di sa na no nkora ne titito ti dan bi nam se mo mfra papa ne bia na eje wonya kakra bi ti mi fa me fon se mo nyenko e bia na obi e diska to phone so na ye di ato aduane di nkora no ko me se ma wan si depend da so na wan si di ye nyi e ne di haye se mo mfra papa dan di nyame ya adom o mfra no mo nya no o mo nya no se mo se da eni ni di yo enyeska kura nto aduane ni wono so se kura mso ni di so enyeska nto aduane ni ampani ampa se bi kura mi se me kuni agure na bia wodi bi dura nwumra na sande iska ame ne e anu aduane edi hwe ni mu se sabi no diska ne badia minim yese me nkora no fawuni ada bodwa esike nyina timisa na menye bi nye adwuma no papa bia no ti fi okoba na mo kakra nam de akose edwanum nam de aye nti dai bia okoba aye de ne jese bisika mde adwuma nyina asa nam se mira ma bisika nam fanya adwuma o se mini bi na be ma ni free kurase aba o benyem wakọ aha o se mini bi nam se mini bi sei sanse mu ya na wo kan de no kwasem me bufu no nti wo ya no so ko dware no so ko dware aba oba obeba na masam ne me firi ko aba oba na masam ne me firi me dem dika ko bo ma me amane na o ma me ne se mate ti me yani mu aba na awotwe ko sa ma me se asam nam de ba me gimu wa he asam ma me ne be kan se o se me nko a me nko na nya de ya me kurom de me kwa me nya ba ebe de me ne ma egu se ne ba ne se kwa ko kire se wo wakọ akọka den eno ne wo ha unti a ne ba ne se ko wo kan den asam kan de me ba to e hono kakra me refi me ba to enti de wo ka kire be ma no ma wo ka asesa wo ne o ma ko di na tema na e ya tenie asama me kan ne nya tenie sa okay nti ya tenie kakra na emum na nye sa ni bre ne ma me de kansa o de ni bre kasa kire no e na osesa ne o ma ko afi akoduru ma me nanim a osesa ne ba ne se kwa me nko oh okay enye de ya me kwa me nya ba bi ne me egu okay na msuyo ni nua ba ko nso honom ti bibia ni a because asesa no na enye izem sama me ne me ma ti bibia ni na kobo ne bra no nso amane de bi me ko ya ne bra no so asema o kan se ohunu ba ta bia edura nwumra o so janu di nsu siso ama fere nkura no o so nsu si nko de na fere nkura na ko gu se me fere nkura no ko gu nsu si na wonam ne me ma ye no nsu si ni nwu ana be kan me tim sa asema ne bra no ka chem no ko asema anyam de ti firi no ma fa asem na ankwani ni bi mko bo me so amane sa asema me kunu panyina ka chem ni nsi omra na onfra be ma no na asema obi ayenka ko ka chere be ma bi sistem dia betena be ma no ama wabusia frɛ no me busia frɛ no ama oh be sisabi ese edititewa afi to mire bi ko be mfinsini nyame ya do so mensim ne mfinsini ya ifi wura kora gini sika be me so ontua ifi wura ti dan musa ti na ifi wura nani abre se jinchino be gini sika enti enam so ma obi ene betu eska no e ma me obi na abe han dan no ama o han dan na ma me emire bi suro ku tse mi because ile dura nwura me na me nya aduane ni me ni abre papa ti me dwene ya masuruku me kwa asora me ba suruku esesa me go fom oh suruku esesa me go fom o dwene awade yi mu awade yi a sebe be ma tutu agya wo ne nkwada no eno na wo dwene ho asa masuruku sesa ugu fom na nkura ye nya ne yedi me na me bresa kobasa kura na setena mu nyina kwa me wonya bia na odeba wonya bia onfama afin so ma me kuni nkase wansi di ni aya onye na nkura no afi aso mo fani burunya isen korfo adum nyame adum no korfo adum adawroma ni bo anu asande me kakra bo anu asande kakra nam na nkura no enya ne de beto adwe ne di enti de mo ama minya yare no obai sawa kwam nti fie ka chense me yare obai obetena adan be mu
dana mene tim na de obi tua ho kama wo no ansa na obi betua ho kama okay no betim mu nti yimi yare adwada yimi fiada na oba akwesiada to oba akwesiada no okọ benada no pa me wodem ha wontimi ntena dem me pia na ohye dem me ba dem no so api edura na dwo amenu madura me duro boni asem no na dwo dura na dwo amenu madura na gese me fre me pisi no me nyane no so da kunyim no hweme o fi me tim twetwe me ho abetena mpana no ma fra akra no le duro na manom ndi ma duro benada na so okro no na msimiwa ko de ni miska you resist city o de mai manam ko hano because in school fees ego term yensa intua 1 cedi nkoda ni fees am ya ni mtua nti itime bo ano atem yensa tua 1 cedi nti oya no resist city mame nam resist city 40 cedi mpo no de nam 40 cedi ade ama me di me kwasem me dey obi am yale am no moduru wasi misika na misika asa ni misika bi o am say uniska bia won wose da bi hene ne 20 cedi kan ho na me kwakora agi se me fafom miniska bia o me ho menim se aja me kuni ni bi to okọ na kudure kura na se ya opeska kura ya sende me ma ene sam dia betana temi ensen school fees ni ya me ana nkrofo nyame ye madom nkrofo adom kakra ede mu de dom me no na me tibi man kura no teacher school fees tibi man kura no teacher school fees sa ko be se teacher school fees ni ede ewi hi ena me tetewo okwa awo ma okwa wa mahwe me da ohun ya ne se wote ya ne se enam kokko na asem ko kan yenti na busuafo nyina so empemas ntimi yare o ma ntimi enso wa mahwe me da me kuma ba ko ene ba ho no ba ho mpiri no behwe me sa atam na masena no ho den sia na me ne ka se oda fom ogu fom sa atam na no ho den wensi wada wontimi so okro ntimi kan cho bi se nkwa ya mame na me yare bia mitimi ma ngo hwe mam wanke bia ntu bi da nyame ya matum pijame am de kwa sori tim de kwa sori titiwa je se fina na je zo mfime asori foka ayi oka je me se asori foka nyen se me yare me boka nti o mra metua nti me sam se ya e kan kura obo se na me disike ba me hu ya ne se watwekwa brane edi na chi se ne ma ye bia kwa brane na asema no wakura de wanka hwe kwa brane na asema wokan se yemi waye mi bia na me fa nche no na enkura ni nti yentina sabre no ma wo sei sa tam nan na ne yawo na wa wo awie na ma wo awie ena ode nipa di akiri bai so me pa chew se de waye ubia na kura de wantimi ampa chew we she me no kura wantimi anchia na me kura nim se wo ba na me mi pi na me no mu hie no wantimi anchia me okay nti wa be pa chew ena ye de achew pan kura wo be pa chew no na me ganyen so metie dia onsan ko mebusuafo because me yare no onhwe me nti me suma mebusuafo no so omumra na wo mesen ko be ma na ma me ho no mu kan chen se be ma no won fi me yare da dem nyina so on sen fi me ko edi be na awotwe nam sama mba na edi be na awotwe nam sama mba se asem no ko to mase nim wo mesen kwaji hu mu aye wo ko ya ma me se ne ba na kro frɛ na onyano nti wa be pachew ene ye dey na me se ni obesa abe pachew de on san ko mebusuafo no on kan kire on san ko ware me fufuru na wa me biemu amebi ene yede tete wa na se si anu ni esa akwaje sada na na etimu esi efewura so ogini sika enti se ya no okoye no o ka so nsan kwa wabusua ho no wa mabio enti okoye no o mabio okoye o mabio me yare na oba ho no na okoye no wonsi fi obi edi sei ni ekosisies ekomfie nsia wonsi fi obi enti okoye kura na se ekura na se anu eye hefa no wo kura be wase kropon wo kuru ne ye frɛ ne sei George die George Fosu sesi a wo wase kropon kurumu ana se kurase na kura na ye frɛ ho sei apia kurum wase kropon no apia kurum ho no wo okay enti emfie nsia ni a oba ya wo ka se onko wabusua ho no emfie nsia ni onsi wu nchen bio o ya me yare ba ho no be si sa bi onsi fie obi oba ho no ma me ka se onu obi ba ya me ka se
on ka sanko mebusu afon ko ware me on si fie obi otimi babo kuru be so ho na wokọ nkura no kura misa wo mu se wo mu te sei se mo da ya mo sori fi se mo ware be sisa abiri no ntimi fira nkura no kura misa wo mu se nkura mo da ya mo sori ana mo da ya ma sori se nkura no si ko school so mu ko school so mu tena fie so mu tena fie emu bie ni ho no mo asema me kenya me ne me dansi ni me ntwa ntumi ko no so ja onye bi da sa de eche nkura bi ko school because onye bi an ode ba onye bi a me ana me so wife no kwasem mabre papa mabre che se dwumi bi ni ho no mo a me nya bi wiase sika kura no bi de bedom me a ne sika na san fili nsem sika na ahye no kwasem me kuni ebe kurum ho nom da bia ma me te bokuru fa ene enso te bokuru fa onsi ho ma fie wo da me bi sa se enkula no me behwe wo mu ana asa me hwe wo si am no kasem no be kan be si so wonya na junso be enkula ne da no nyina echi no ena esi efiri ano so wo je ne dan obetu eska ma me ya tenem ametu obetu 30 million obetu ya ma me no wono so de 15 million e be echi ti say 15 million no de be echi no ena obi kan say me de eto baby ndi ya tenem ametu 2 years no asaso efiri ano so wo je ne ska esi esa tenem akọ 3 years be si sabri wose danisika ontwa me di me number me fiura no ama fiura na frɛ na didi natem enti scan wontwa ama fiura no afrɛ na kasa wose wontwa be si sabri wontwa e fiura no so ne bufo wa abrochi ne bufo ne yam no kase obetia be yini ne ma to agu se fiura no ne tam so no so wo gine sika menni aso because omsi abrochi mra no ene he nyina de yepe mintimi ntena dem abra me wokunu a me ntua da ne ka ende o ka me tena se pa antidority baby ano ma obi anya me o hira mo pa wa ya de papa because obi ne ho no mo betimi aye se adwuma na a wo ye no enti esi a me ne di brenya wie kura me ne mebusuafo akọ ekura na se wa se kropon ho se kropon ho ama me papa ebusuafo se o mu hia no enti wo mra na asem bi o ho no ye nkan firi ho no me kunu ne se wati 2 weeks time obeba besi sem na wo kasai wonsi ha enti yae sesei wo kunu George Fosu wo se wagya wa na so wonya o esi ana so meka ache nse wonsu mende ende wo ntimi nka se wagya me eno no so awonware me enu ntine ma me ne me busuafo nde ko ho se me kunu papa busuafo e ko won se wagya me a omeka onya me nso a omeka esi a because wa awonware me akon ho awo mo me bi se nkura be didi se nkura be da ne mi asetena ba be se mi twa ota be ne mi twa lad be ne de chese school ka nkura na school ka ne be ba panyim kran ka me je bu me ba panyini me ne ba panyini e wie school JSS esa aplano oto ni school na oba to so no na onya KTI akura na so mpe o yesan so mpe nti wo so mpe dia ne chese sa ne tie dia ese ehwe akura no education ma no na Mr. Papa kitchen no was that mam Katie am se mempe akura no sunya score 12 million by no say won pe dia de minister bia o me ho na mo e wo me ho nyina no na me dia ba no ti won pe dia na minister bia o me ho am sure enti o kansa no yes ese me to akura na bra bosuma no am ko to ni me nyina ma no na mdia akura no ko school oko KTI no na bi wanko oko ba bi fofo o kes o taf no ko school no nti o do form 2 no fra papa eno kura no o na fra no ne de ne o fra o ba fra na fo no kita no kura so no aduru so na pa no odum no ko na fum aje se anwumra ba fie be no aduani de no aso fon nti o fra na won se de nya no nti nkura ne hia bibi a me a e o mu a nkura ne friend to mu wasibi wa so simini bi ebi won so no be manu ma o ma na 50 cedi na 1 million bi je sa akura si bibi a no hia me na me a na me boa na akura ne didi ma no wi school no na je se o mbi baba akunya so na mso fro papa wasimini bi na akura nse da ni bi sai isi me wi school isi me bi baba akunya so ma anko twira nse mu a ni school na mko me ko ne sai o se mini bi na akura nse ne da ko peposia
me nko pa bosia ha de opa bosia wonya bi embire ne so nyina so opa bosia wonya bi o se ha de opa bosia wonya bi nko pa bosia wonya ha de opa bosia wonya bi ntim de me ni bosia bi amekope me nya bi ampani ampa anko pa bosia ti de so mu na kora na antwira nhyem nyame ye madom krofo bo ha me e ma de ma no e ko twire hye se wone ne ba a wotwa to wo mfie sai oko 14 oko 14 enti se watna efiewura no fie hodan no mu wabra a wontua aka o de number ma efiewura se fiewura amfre na wanka hwe efiewura no kora ni ntima na frɛ no ne se oba ho so hu se me ana me so bayo na o se fe kun number mama na o ji no ne preso no so akofo bi ba betena wo fi wo ne adidi wange bayo de akora no ntimi ma na fa no kom na busuafo na just number na ka fiewura no fo no so a wo de frɛ no a den sekentin o kasa enti wamfi besi sabiri kura enti se ya mfie mienu ne so ya no masa atena mu abedi sai ya tena mu afi rand ya tena ni den mu bebiri yentu yaka ni sim no tumu amokoi me busao ena me ma me ni ba bia meko because dan kura obeware me free mu no ma me nso ba ko akotene enti o ma me kura ka cha me se me kurom de me kwa me nya bebe de me megu me ka cha o ma me se e den na me tim obeware me me ma me ba ko akotene ti me kwa me nya bebe mfam ne me na se wo be den so no watua enu ntina me ya be da mo o frɛ be ma no a be ma ne nso se de me feel me frɛ ni bi on frɛ sa me anga sa me ne mabusuafo kora ko we bi nyane wi enu amu ya se ade ni hia wo pa nti a waba o hwɛ ne ma nkura ne titi mo hwɛ wo na me nso onwale me a baby okofa me sie o baby okofa me free no on fa me nkosi enti se watena se emfie nsia nie wabra be ma ne ma wo kora da emfie nsia de se we de me yare yin mo emfie nsia na meken me bro 12 years ko a chekora me yare yin mo emfie nsia ansem na meken enti wachene wo komoa be emfie du kom ne mienu so a wo ono a wo ma konma ono a won hwe me fi se mo ware be we wontimi ni wansi di ma me se me nyinya adwuma no kokora na so ma ya me nye bi ne nkura no di ato aduane ni ka o se me ni bi okay first ka kom no eto nchen wachene wo ho nso kom sa mfie dumienu ni akire ni te kura so di anu oda wakwa ware foforo wo ho ana na de wo ye wi ya ade na ene wo nso wonfa ne nsan koma no so wonye na wade we die wuntumi onhwe ne ma oba ya nsan de ba cho mi ntimi fa nkoma nche si wona be ware me ntie se ono na wo nware me dia otimi de me koma busuafo se oba nso tumi ja wade o ya nti ubetena ho adwene ya wu ana Kristo nti na wuwo musaji adofo ni adehye ensem bi ha o ensem bi ha da bia me kase awade eyitire be ma utumi ko toje bi mu oba utumi ko toje bi mu na wuyi wo ho a nenyi show yen hwade bi awade mu adwendwene nti maami enya adwene mu akwanhia stroke ya de na ya adwene mu akwanhia o onya adwene mu akwanhia adwendwene nti ewa awade mu nti ema otofom nyankopon ni nipa bi mu adaroma ene pagya no eya awade mu o eya awade mu se onkwa awade mu adwendwene mu da de maami we yi kan ana de meken onte ase awade mu adwendwene sa wotifie na fie na wotim no wa waninka wo kofie na sa wo kotobo nsam gem jata bi egira nkwanti a ho wo twen ene odi konya adwene mu akwanhia ni nyameso ene otumi soreye efri mu ese efiewura akro wa ya ade zeze nani abrenzo
se ba bi aduru ndie maame di obetumi ayama na ano ai ene kumase fie bokuro fie na obede be ma ne o mase mu ntena mu free die asem no ba kono no akofa no wagya na si ho wachene na ya asekom wachene ni sika mu kom emfie edu ni na chinie sabe awade ya sa akɔnkyene ni wom no oba ma abo abre wakra ntem o hwɛ ehu o sa de we entina me ya na sa se be ma oseme wa aburukyire ma ware wa sigana ebi amekɔ emfie du na me ma dada bi sa wade no me ma me bankɔ wo de wakɔ wantumi anya yikura no afi bi kura afi ni mu kura no betumi abakura abrabi amienu bi na kora ni nya ne ho twabre kakra because ade we no etawa eduru ba bi a two feelings ni kɔ enti enya wakɔ no bio on so wo kasa ateko eduru ho ne nso a eno ne de mre wabɔ ne bantem no sesi a wanya mfie sɛ 49 so wo kwa sama America. This woman is 49 years and sasanke yesi was stressing too much. You see, as our warrior bone dream. Papa. Yeah, we must sorry for swimming. Sorry for na misramo. Don't for. Ya finansa komane. Okay. Nana ya Krobea Asante awia me mo ha. Me hwe wo Kumasi Technical University mu main campus. Na akra ema bi mu bre wa awade mu pa wo. Me hunu ne sama me ne ho efe papa. Nenso awade boni nti. Hwede ye waye. Onya mfie aduonum o. Na mimi ti hai. Aduonum nsia na mti hai o. Adio se mine se boy. Hwe no matter how you go feel stress me, I no go mind you. Me, I don't take the wo be fa wo be dwene ho pa say e betumi amia wa no me mfa ho we unsuro mi a bra mi amanim na be ka kire me be kasi manim usuro mi nti na untumi nka me ho asem nsi manim a wotete baabi nkwanchan baabi na wo keka me mfa ho kotie beka fo ba beka kire nse ko baabi sa woso yo ba na ba ma wo mra me manim na wo meka nkire me bra manim na beka kire me ya fa sa tactics ni bi na fanante live a stress free life and wuwu a wokɔ se wanya akwanya ansa amawi ase biewu a eno ano no kura kwan a bia befa so abeba kura no wunim enti wo ti ase nei wo ma wonom adwendwen no ya wadwendwen na se wu a wuwu ni ekosie wu a sabi yamfa sa nipa kura den hye wadaka ne ho debi live a stress free life. Live a stress-free life. If you don't do that, obebo abrewa mono akokora mono. Ubenya adwene mu akwanhia sroku yade bechew. Ubewuntem. Sa nneoma wei wode nante a eboa wo. Nipa ye nipa eto de bia eniyoma tumi hyew so me edu da bia ade ahye me so a I listen to music. I music myself. I listen to music. Sa ade hyew so a obi a wode oye enti pewo de achi na hunu. Listen to music. You sing along. Enyom na ebo no tibi ubeti wani no na sa stress no na free so obi nso de wo hodmo a o se oye very stressed up odi nkomo no ya wa hwe ya bekwa akodi nkomo na de akonhia bi akosi enti hwe wo nkomo die mu ye di nkomo ye hwe de wudi wo nkomo nso fa di nkomo
se no na obeya e be stress na free so a mingle with o fellows na din komo din komo obi sa me de ye reading read yes read eno na beboa wo do it we ne de men kanka ho wa no de okoko papa into a e de Asem Beba wo ya de ni ya de wo ya de man ka ya de menka me fra ni ya de wo ho de ma wo ye stress free no onua ye we came individually ye bane ankra ya nchechire be ma osre ho e na ye wo de be ma ne ba yo ya nchechire oba ma osre ho e na hwe se ye tesa de we yase a e boa yen as nipa na mum se wonni bi na unim kasa de a obre ohia ni stubborn proud where we ni bi onso a wo kasa anye mini bi de mini min konko wia ana mini bi no min ko kuni pa na min ko famrew mini bi no menya da min kume ho ana min ma wano asem nye de uni bi yes is true e kwani a wo be fa so a wo be communicate e de a kire oba no e de a kire be ma no be ginger ne spirit ama na ye de wo ye no obeko extra ma to get more because be ma na ka asempa e de a kire be na wa wuni bi wonso a wanumu asem nye de wuni bi o wonso wanumu asem nye de okay enti I don't know awiai Evelyn Amankwa osana Krobea de maame ne ka no enye ntro I know her minim no enye ntro no wotwa do yenim nasem no na Krobea Ebeneza obi ni midin maame ne story no very painful and stressful kusawate maame flesh chey osana Krobea we kura de nim se bia maame no onya ben finhye aduosia bi o aduonum kura onyae ohu di adwendwen tumi deba obema eya amenje oba ntena ho o ma ne bo abre wantem yayi no so obanya ne kunimu a o de eya monko guguru na monhwe protein wom meboa protein wom ti so obanya ewo ni nipadua mu a eboa ba no ti oba oya na ede assurance for life oboa obeboa brewa ho be yi enya yi emoa enya for life ewo mu a pebitwi na kakra mura ho tere bi a utwi bi kura acha obi kasa ho kura na obu afu na nya sema eyabufu pebitwi na utwi bi ache pebitwi enti anu nso huhia enti wonya 60 onu 50 kura grandpa no let's fake the fact thank God say wenya enkwada 9 enkwada nso consider the children should not consider they have father so sad omonsonfo mani nto se jabia ni ho jabia ni osisi omonso nuru ba bi oma betumi afight de ama wo no ho agogo so na akra bia menso me wo I monitor you live every day sameni mi din and every menso me wa homa ne so a me hwe wo ya teda ase mabedwafo wa ha mema onomo aba mami Rose also wo UK akra Krobea you are awesome no actually say I don't so can bro for no and you maintain that and that day mabedwafo bebam na ensemisa onomo so wo pese obusa yanya akono mama no ebusa eyi yai ansa na miru ebefi no o share na tete ase no na one na wo sei tete ni le o ya se on ti se me wo me ba panyina no eno o sha ase eno ko akura na se enti oni kumase wona wo kumase mo ye de na mutumi wo 9 so oni ha
nse na making say if no money kono ba na eja obebo anatom obebo bi anatom if no so na ben minti na yefunu ben nani obi nso beka se yae na wa wonim se wo ba panyine ne kura na atete hia ase ade na enne etodwe enan na wantwa so ntem ade ntia di obi busa no ade ntia ba so na me sa me di na chia ofim no me ne no risk no so mi kakra tin nanka wo mfa ho sa wo so mi owa no so mu minu obo am yem am ewo ntimti obo am no boa mami wo ntimti obo am they say ono way ofrim now our ebeye bate yae nyako ya ebeye wate me wo fa bi ye frɛ ne kwa me antwi sɛ wo ka kyerɛ ne sɛ ebeye a ɔse ebeye no ne nuane ayeye awie nti ayeye awie wate amen arafo yete ho ebi wo fie ebi am ka kyerɛ sɛ nto wa ada ano me maamamfo so ɔmo mpɛ ne brɔfo ma me mpɛmpɛmpɛmpɛ ɔba ade ne tumi kɔhwehwɛ sociology encyclopedia ketua bi mu ɛna okohu sɛ nto wa ada be ka kyerɛ me sɛ if it don't reach you sleep ɛno encyclopedia ketua bi ɛna okohu sa brɔfo ne wom ti sa brɔfo wei ɔnhwehwɛ nhuni wɔ ba bia gye ɔba ade encyclopedia ketua bi no or see if it not reach you sleep and to wa da ebini right Mary Cruz Alaji Koko Pens Gate or see is the location and Krobea Asem Beba Dabi is loud everywhere so wo ba ha no mo a woni size na Krobea Nyankopon hiraw na no best shoemaker bosha himbro no me wo hwa na me oso na mbaabi wo kope bibi adi kakra won ko hwe taxi bia ya twere Asem Beba Dabi kakraka ede dia bo taxi ne ho ene ya twere otekefem ede agu ase to hoin wo call nipa na eye ne taxi ne nchen ene wo se krache o taxi ni wo se an na no wa twere Asem Beba Dabi kakraka di otekefem na agu ase wo se hwe na Krobea de na bedwafo me mfa wo no mu ni agro dako me manager ne no mama me de be mamoa aye ho adwuma na ma twene do naba dako te se de ye de akada ba ha boys ya bre no na mo mfa sa akra kire nso mra mfa mame enti krachi a wo ye taxi driver na wa twere wo ka ho kakraka Asem Beba Dabi uteke fam no Nyankopon hira wate enche me invite ama wa bafia ha sei eja Peter Herbal Center edia ewura bi ka kire me se ono kra de wo de ato no eye awo papa ni senti ne se papa yi ena odo yefunu kogya no a sebe oyem adwuma na oboawo na woyiyi akwansidie bia firi ho emo oba awo pa awo utumi wo sebe awonti obi awade agu awonti obi anya asenkese awoni fie pressure ko nipa kroso ama sese yade no wakofa bi anya asam ketoa enunti ena eja Peter ose wo de fa yefunu no bra beja no ewo feyiase Pentecost Junction na wunya biduru ho a ahotaba eja akwa bebu papa ya medio na hotese eja Nyankopon ya dom menso me ho den menso me ho adwuma da se eburu adwuma da se kire na mi tie adwuma mo ba na hye akatua ne de sela no ase ye hwe na omode ba na odi bi ansana esoro de no so aba no kre ene chicha for de no omoje no soro no nipa bra odi bi ehu hia ena wie eja Peter Herbal Center media ya na me kase oye
dunsini a ɔsoɛ abrɛfoɔ ɛnɛ deɛ wabrɛ na ne kɔn mu bu agya kwan bɛɛ na abɛfa so asoɛ na aboa me megye so ɛma wodwuma pa bie ma wie ɛne watiefoɔ nyinaa na wabadwafoɔ na banyini sɛ ɛka sɛ obi a nyame akye obi aduru a wɔtumi de boa adasa ne nipa ɛma wɔn tumi enya ba ɛto wɔn yɛ ma na yɛ sɛ ɛyɛ gya peter heba me wɔfɛ yi ase kyɛ sɛ mia metrase a ɔbanyini na ɛyɛ me nwanwa sɛ nyame ɛtumi adom me aboa me de saa adom akyɛdeɛ wei da adom me sɛ mefa mmɔ nyame ma na wɔn a wɔn su ɛwɔ awoɔ ho ɛkyina berɛ ɛkyɛ sɛ wɔn tie nisuo ana no madam ba ko abɛtena me office wɔ ɔba deɛ kyɛ sɛ wo su wo tete asɛ na komɛte because of awoɔ nti sika so wɔ fi a anka wɔbɛtumi ade ahwɛ akora yi deɛ sɛ wɔhwɛ no kɔduru ɛso ɛba na baako pa wobɛnya to ne nan so na ayɛ madam yi asɛm kyɛ sɛ wɔse da sɛ wotumi ma menya ba baako koraa kyɛ sɛ menhu deɛ mɛyɛ wo na mese ɛno so deɛ kɔmakɔma to yam na no so koraa deɛ mate abrɛ because abibifoɔ no ne ghanafoɔ no wɔn bɛbrɛ wɔn ase akasa office wɔ kasa wɔn afɔm koraa ne tietia no so a because of awoɔ ne nti a wɔbɛyɛ ɛso yɛ sɛ wɔwɔ wie onyinsɛn wie sɛbio wɔsi fɔ ɔtwa asiri ɛno so ɛba saa wo sɛ yɛ afoforɔ so chance kɔso me yi me yɛ mu ɛsɛ nyame ana di adom na dom me eti me nyere adwuma na me yɛ no sɛ wo ba sika gu fie wura so amim na me kyena brɛ yɛ adura na nte kyena brɛ nti yɛ nya solution bia nti wo mo de saa no so da bi je wo de bebe bi ekula wo no obi frɛ me a wo se me fa sɛ na emra me mo a me ho sɛi ɛno de sɛbio ya na sansɛm no ɛya yɛ nkora sɛm kakra kɔso hospital bi enu ana sɛ aduafoɔ bi enu aga sɛ woni ni kwadi ayaresa no wo de aboa ho bra na me nka sɛ wo de sika school fie wura so am na wo ngo ya pɛ wunua baba ko fa de di wanim na fiscal so ara na fa bra da bi because sika free abrochi kora abeto me na so ma anye because of many sika because the nyame dia kyerɛ me sɛ menye na meye sure and this is obi when we kyina brɛ we say wasu wotete awo ho nti pressure abeda no so kyerɛ sɛ wo hu de wonye no ho a wo de brɛ gya peter ho me no ma no ebia na obi si form wo ka mu obi otwam obi twam obi shop ana say o shop to ade wo de no ma no yɛ 0543 36 99 93 0543 36 99 93 me wo fe yase Petigo Johnson wo de wudru van say baby awo no na ofre me e bita me wo bro no we so me wo mansini we mu me mfa ka no wa hin na ma kyerɛ sɛ fa ka no wa ha na bra Lake Road bosomotwe kwan no so wo do Petigo Johnson ho na wo ma sɔre no wo bonkum ɛna Petigo so no so wani fa second Johnson na no pragafo no elodu wo so ɛdi nipa brɛ me ana wo wura fikura wo fon adum no wo de fa tu trim sɛ ɛgya Peter Heba o fe yase o ya wo adu no ana sɛ nyame akwan ko store ɛyɛ me ame dia wo me fie nanim enti kyɛ sɛ wo dia ɛnya yira kwan wo de to America bra na de fa o yɛ fun no be jame sɛ de ana opanyika sie o tie akonwa mu ɛken wo de fa be jame kɛkɛ na de kwakwa da dwodwo ho na hwɛ wolozo so bɛbɛ kyere bɛ bosumi mienu achi no wan so behu because a sale canteen say wo ma mama wo no sale no ye kan to kɔ is the last time me kan to ye wo ma mama dura nyinsan wo ma wo over 380 something over 380 something within 1 year or 2 years in so ni nyina paper yi ni nyina lokos ni nyina wo a ada akokora obetetia o chache ma ba ma so ye no me yi ni nyina de gu anim na de hwe enti nananom de a che se mi aso edi am papa de to me ye Mr. Eni enti Eni na ye se borofudin Peter na be ka ho enti ye se me medin de o mo boro 50 so mu ahemfo emu nursefo asojafo mpanifo am cheze mama wo mo yere 20 years 15 years wo mo ntimi enyaba na mama wo
nti ka se obi ya wodro kumase apadia ana me so wawale afimfie mi no kra me hia ho se ne opani ka se otia guamudi kaka se me hye abrefo no was wawale mfie mi no a wo de won ka hu ma wo mama wale mfie num fie du num efo no emla jana nchen no momla no mo so me hye wo mo ade so afiri wo mo so me pa wo manu so ma wo mo onom na abre wo de wo bada bay wo do bada bay a wo de wo kapre wo trata be bo bi bansim so wo de jamu momla na be ma wo de wo so say wo nkom wa no wo fom what delay wo be ya ma oba na wo die nyina aka ne yam oba yi so mienko sene enko pe ya wo so ho asem a be ma atwi nani wonko na na madam ba ko bo say da be ma mi ka so mi anya aduru kra wanyi o mfa no ho because wanya binti wonwene me so me ho am ze ma me mesra wonya za kire bon na me kire o fa ho adwene tu hofo awale ya chele ana nya jinchina se de nyame aka bomu no eni ba bia se manya ditim wode yedue ko wani ase atu wani atofo ma wase ya ka bom sofo bia so ni wo be pene se ne ba wonko awale ase ma ye ntu nani mati ase enti mesrew wo ye be ma na wo low spend council so a fetu america bra je betema so ye meboa wo e ma wo so watimi a wo obani bi ana obi so won ye emfie mienu fie miensa afi bosumi nsia wo mu ni nsa wo mu nsa so a woni timi ma enti wo de fa bra ba wo be mu se dro ho yami adom agadesia bi by 24 years which is bosume asona one day be 5 days 7 days na ya fi no ya bu ensa fi no one day na wotwemi no na wotwemi ensa no da ho ebridi wa ya do kumasi ya bibidofo achinia eburu fie mienu ni na oba moja tufo ba no kura no 12 years no kura no na enye easy enti se oba ya me man edro no ni na wotwemi no bosome na etwa kisi a wabaso ase mede ne beto award yeso kisa aye ne nwanwa se matimi ama ne se do na ma ne hawo na nani na enti we de to America bra me ya ma ho ato na fashion se goloria syphilis candidates udi yale bia ye namu yale bia edukoro bia no eno ama mi bi fra mi wo ka se wo se da kisa syphilis ha me pa ma sinyina ye kromiti kisa mi nya ho to ka obayini media do no ma no atwemi no pepepe no wo se yes wa che se wo adrampa me ho ato me ma che se enya asem kotowa enti edro die ka se obi odro die a na ena edro ye so nya life ena enye obi ye na me ye biu anya dom achede nya me de ma sure se nya wa chede no faila wo dabi anu gwase na obenya na se obetwa nkoso cause obi a obekeka haban ni nubna bom no eye honhoma anya me de ma na ye bayi enti me de me na ba bia me mfa me bayi na nya me de adom me abibidom ni nsie ana me de ma okra zo me ntwi mfa bayi ne nka ho fa nya adwuma no enti mama de anwa me ho na me mfa nya adwuma mbo nya me ma sure enti wo de fashion bia edukuru bia no se osekekaw eye wo hene dwonso ana ye wo ya kan say ensabegu wo ba na so ma untimi nya hwe eno so esi awo no kwan ana even kwa woni be ma ne hia ne nsori nyina besen ko na wo de na no aye den mesra wo ba wutie mi atom ni kabra fe yase petigo johnson ja peter o mebo wo ye firi wo so ama wo so watimi awo fa ho afa wa bi ama wo so watena se nyina che na nkwahia sure ana koko dukuru obi eno papa bi ba e 3 days ni ne ana ye nka wo asem mfa ntudwa na obanini chese koko pa no abetua no to te se twede ana ye kuro papa yi huna mani endo kwa na se me ho mete e ma no se de me na e wo me ho enti na se sika kura se me gine no se papa je ne ko ye duro no ma me na ho nto wati wo huna mani apapa yi na ye se chese me hu de tie ngofo yale o na wa nya de ba bia wo ko duro no problem na solve a wo be chine sa wo se yati abre duro ni ho eti koko hawo edukoro wo fifiru ba bia e wo magyanimu fifiru udu wo betwa du e ba so apie eti wa esia mfiri umajani ma hu ntaw so hu eti misra koko ha obi a pressure sichireyale chese stroke na aso wonsa wano chia wonan na chese wuntimi fancy from we se wa honho no ananu obi ba e wose wa honho no na nyina so ataatai ya boni dua eti wo mu de bo adum ni adan se da bi ne de ahaba no eto so ebuse ma na yes eye yale syphilis na yesa wo amana na se nyina pagya se ne ya bo ne dua no me ma na do na otwemi nu on frem se afa na se nyina atwetwen enti yale ha nipa doku nipa
na say so alaka boy ye den enti men tena enhwe nkowu ama kakra wanya no abrenya no say sebio kwasiampa ni bi nkodi anyindwan ka say papa no na wabre na yenya no dibi na nkwa hia nyame ntinya wanya 50 years ya se nyame na frɛ wo sister nyame frɛ obia wo nyame frɛ obia sister 70 eye wan wan hwe oni padua ye anhwe so ye ma wanga se no u kala se na odi awuo koso ngan nkwa hia nyame anka ma Ezekiel akwakora akoda poma wanga se on fensuo enfie dunum kan nimfie ho nti nkwa hia nyame koso papa so odo ba ye no nti na odo ba se ye wi asan na waba sure na wo fie dunum nyame wo frɛ se be ye den isa opanyin sa so anya 56 dabi wo just nyame no wo nani agu wo fie no so on frɛ o dabi wo ta mo so aka wo ba 40 something wo nim enti mesramo wo dia wo se yale bi ha wo bibi dokoro etetew just wo huna man wo ni paduam wo chika se ne ya wo ya wo chi bramo ntimi na just emranti aban so tramo wi koke edokoro mo ha wo mo amom ntimi nti wo mani mo bra just na de ati se e wo sesam no mu mi hu adekoro mo je na sase so o mani da ati so na ese no mranti on abeto o man abra bo so no e na tramo ni koke wi ese wo mo nti se wo nim wo bi na se wo de waye addicted e wo koke ni wi ni tramo ma fa tu america bra fe yase Petigo Johnson good eja Peter ho meboa wayi sa koke no wi no no na firi so ma so wodi wani kan atena abobra yes na brabo no ye mama obi mame number no it no man ye 0543 36 99 93 0543 36 99 93 ta heba me ofe yase Petigo Johnson nyame akwan ko so wo pesa praga fo no mo Johnson no so a omodo beba na me de samna bia bedwa so a ye fe na eja Peter soap kese ye ensansan na nso obey krosa ebi ewo body ni mu bia yifiri ho ekre na body mama inkina komu mo ama kese ma increase no wo de kan wo body na wo lo bon say yes wo body na na ha menya bi we wo take ha mama yibon front desk ho no wo de wo see wo pe 10 kula 20 bucket ma obenya ma fakọ na kwesi esi ho na wo so uye nipa medase yense dase o nhira won so papa etie for eja Peter Heba panyini pa woda no eja Peter no ankasa ena awie yi wabɛbɔ yɛ nkɔmɔ no na oba feyase Pentecost Junction a Lake Road asem na make yi o ɛhɔ na eja Peter wo wunya si wo Pentecost Junction so apragiafo wo ka kire wo mo sɛ fa me kɔ papa no a wo ya waduro de hɔ enya wo nso nko aho adwuma no wo yɛ problem a etete wo no sɛ wo ne papa no hia ahotɔ beba ne no mani nie sese wasɔre ubetumi afrɛ no sese ya na wo ne nakasa ɛyɛ 0543 36 9993 0543 36 9993 offer sa homa we ya eja Peter no ankasa beje so no be kasa na de wonti asie bia no wachire mu nso kama na ode amaw arofo awiai Meda Volta Drill Limited for nso ase se oba Kumasi Krobea yi mu a ahodwo da aban ene main office ne wo se wuko sunwane okọ tachi man ne do ma nyina nso aye won krabata wo ho mepamo chew yetu nsuo se ope obi a obetumi atu nsuo na watu ni yie ede ama wo a eye Volta Drill Limited ena wie wa man kwanchanfo ni bia ba betu wenya problem o nsuo yi na emei etwe fi nko a etwe kakra bi ade aka ye mfrema nko a fo enye wa enya papa Oma ombetu bi ma wodi ye nsu adwuma nsu wodi kwadwa so kra enye de nti unya customers adwuma na eyagu mesrew Volta Drill Limited for onum na tumi tu nsu tumi yie se beya ubenya nsu kroje onum na kwa asase na yase wotwa paimua payabo na awura asase na yase no watwe nsu papa no na wodi amawo afi wa man kwanchanfo ebia betu na se problems aba Odi efre Volta Drill Limited for na wonu mesiesie no kama emfa emaw. One number eye 0244 29 95 20 0244 29 95 20
ɛna 0266 43 2210 sɛ wopɛ rig machine woyɛ nsuo adwuma na wopɛ rig machine meka yɛ mu a munim deɛ munim machine ɛboa ma yɛtumi tu nsuo no ne papapa no na mopɛ a ɛne voltage for nkasa no wɔn mo a nanya bi wate 0266 43 2210 ɔno number no ɛno no wanyanya number deɛ memfa nya akwadwere ofrɛ na ne wɔn mo nkasɛi na deɛ wonte asie bia no wɔn mo nkyerɛkyerɛ mu nso mfama wo awia ide fiasom 3 ɛyɛ hepa plus pavi plasmos sɛ nromi ensan ɛgye ne ho paa wɔ kwampa so ɛwɔ Ghana ha ɛne ama ahodoɔ so menua ba menua berema utie me yade ya na unim ɛyɛ adwene wo nipadua ne ho kane wate sɛ wodwene nipadua ne well being ho a de aka nyinaa yɛ mfasoɔ I'm telling you ɛna wie hwan na ɛbrɛ wɔ nsabuo mu obu ne nsa a wɔbrɛ paa sabe hwan na ɛbrɛ asikyire yadeɛ hwan na ɛbrɛ emogya aborosoɔ hwan na ayɛ kɛseɛ bi aboroso sradeɛ sisi ne ntiri ne mu emogya ne ntumi ne afurusane na tenka yera ɛti di yadeɛ na akyire nipadua mu yawo nko a infections bi dokrodokro no amo ayɛ mmerɛ koraa wɔ mpam kɔna kɔpɛ hepa plus pavi plasmos de fiasom 3 hepa plus pavi plasmos sɛ nromi ensan yɛwɔ ninsuo ebia deɛ yɛwɔ bia nso ɛtopa yɛ sɛ wopɛ nsuo no atɔ wopɛ topa yɛ no atɔ na wononom a onua ɛma well being no gyina yadeɛ wɔ nipadua mu no obedwane yadeɛ ni mu a ɛbɔ nipadua ne ho ban nso sɛ bɛyɛ a yadeɛ bi ntumi mfiri wawra baabi ɛtɔn no obi akɔ a kasɛmpɛ hepa plus pavi ɛna plasmos yɛ number nie unti biribi ase a frɛ ebenage hebafoɔ na wo ne yɛn kasa ɛwɔ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 unya frɛ saa ahoma wei a wawie yɛbɛgye so yɛ no bɛkasa na deɛ wonte aseɛ ne akyerɛ mu adɔfoɔ ne ade hyɛ moma mentɛne aba eba yabeto aso apomode mapadeɛ ɛno a ne hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture atutu malaria na se kora sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoɔden aba busumi pii nie menti asie me do tie hepa plus mixture anya adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei kora na ɛbɛyɛ wɔ nwanwa mɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie ɛsene bibia Entimi manom pefia ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacy na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. MDRG Edwedian Krasoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chemi. Oh, na edibe pa na medisi wo. Wo di bibisi me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi wo an say. Makoto dawu 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules na ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Mami ma sisi me pao. Na me papa nso ɛ. Uso no ma odi wi. Ɛna mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adrun kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sa wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu krasa wo kan ya hu ne ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra
Aden, and then Subiem. Hey, time heba Misha ya me can't see ba queen, and where you me and saying. Bra, sanya time heba Misha, Esia Jimmy Nimi fear for and Yadia Bako ever swing. Where dear, Udisa offending in Time heba Misha, make us me do one dance ya heaven and a demako copy. Ain't it some malaria, where drawn a time heba mixture. And ya anunko, dear Nanuma to I want to me any dear no. Time heba Mr. Drono and a yamau. Oba wafa flo, dear Wama Aquadano for any Aquada won if you do me no entiminum a draibi. Sir Obato a draibi anuma. She said Wako Hospital and I said lab. I'm a who say, oh, a 3-day malaria be answer. Sir Opa time heba Mr. and ready to do it to her for any KNG Heba Center, ewe in Rome, Abidjan House, and about Kosovo at Tonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any Heba shop do na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bia dani ziba ewo munube tuako. FDA aji ejadi enkra tuyi atum. Launching and fundraising for a senior high school project. Oh say yay! O manade share mu frasenu. Muntie na na china kwajan. Esenu hine. Wani steering committee a oda esenu senior high school project ano. E ton sa frasenu fo nyina. Se dwuma jesron ko a enam so bepaja homasua e wa esenu. Ya today launching and fundraising for a senior high school project no. E baso memneda 19th April 2025. Aya Easter Saturday. Wa bebo dada cha wa der backgrounds. Anopa nondu bako 11 a.m. Mwapa hontuma abo fotua emu odura wabefa so abo senior high school project no atrasiye. Nuwasi suku ya kwa nimu ya enchima benya honfaso mapa. Na nesi onyohine wani committee no esese obia mebwa na enyefe enye nika. Minua Makroma Sonyo Puntio Honsem, anywhere here sem. Kaise, aya memneda, aya Easter Saturday, 19th April 2025, our Deba grounds wa, and opa non dubako. Obia mebwa, nanye krabeshe. Piao. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no ena moaso egusua. Ena wiei mutie ena mo sign so ehwe. Na ena day oye founder Emma God's Power Ministry. Ewo nyenya so abase. Odi the prophet Osei Bosman Shiaman. Ena day prof ene ye wawoda wenya afeko edi aka onfie ho na ene dai wa wasafo secretary Josephine se wa baafi o se wo fasa akwanya iso na wasre nyankopon ni nhira na ho bambo ene ni nyinkire edi amawo. Happy birthday to you, Prof. Afei udide Kwame Kunadu atu ano onso wusua wade ewo Best Generational Thinkers Academy ye no wo atwematachi man akwadai wanya afeko aka wonfie ho ene dei imoschei ya wo Utek FM ha sere nyankopon hira ni nimde enkwa ho san ene ahobambo edemawo. Happy birthday to you, little one. God bless you. And Dawood Herbal Hospital, traditional Dr. Dawood Oba ejeso krapa Daniel kanena Metro FM ni womuno sada anu emu ena Dr. Dawood odini dwuma ene se wo ye bema na wanya problem ewo mensem ho sebe obi wo ho a ono no bema na da fom oye ne hwie nyeye obi nso wo ho a emu aye mre obi nso wo ho a wanya prostrate mu haw ye de rubber akotum obi ne de na ye kese enti ama ahano pa sabe obi nso wo ho a enamu yade ena abedokro no ama sebe ne be ma no twia na atwikom ensansan je ho aboso ensuo bi piepie frim hwe wo de oye be ma na wo sa problems ya maka ya one Dr. Dawood nhia wate se hwini doctor no papa no owadru papa ne wadru se wo ye oba nso na sebe enamu yade atete wa masesei wo ye ho hwe a enye yi a brana papa ne mfa na dru nkan
afei ema mesramika wo pa wo na wunya bi adanse no ye bebre wo Dawudaba hospital wo se apa ho wonso ode ne be pa ho ama wanya ba e de ato na so eye fabrodo bi e na abeda ne si akwan enamu yade bi e na etete wo entima wuntumi nwo wo de bra se wo kunu no sabe ne hunsu agene na ntumi nyem wa fa ne bra bi na papa ne hye ne hunsuo no peme wo boguma ubohu se na akwada no ediso sabi esichire yade bi stroke nyodwe yade bi emojabroso yade bi na etete wo a sasabro bi ana kokko bi a wo de brɛdwe so krapa enka ne Metro FM danu mu ehwehwɛ danu mu na wo ne Dr. Dawood emehia papa ne no manie for further enquiries frɛ no eye 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 ɛna wie time herbal mixture ɛno nso yadura time herbal fo ne diaba na ensuo totɔ etridi yade ayiniti se yiniti se yi a ɛkyewo a wanhwɛ yie beku ntem yade a eku nipa dodo ebibre mu ha etridi yade ka ho bi pa ye nya asem ketwa enti se wo tie me na etridi yade no aba ema sese woje wo ho enye wo ho aye hyehye wonam ana wo bia tie siw so wani so nyina chinu wonu mu ato aduane ye de besi wa wo kondo pa wo wunya wo bedi nanso emwa na wa piesi nchen baabi onua kona koto time herbal mixture nanonom na wononom a aduro we beboa wa yisa hawo no ama woni pedua na gina yie se be ya yade ntumi ne woni ehurusie bio afei ye the time HH herbal mixture ne capsules so aba ema ne mema mutie mie ahimfie ho no ensansa bi na agye ho abosoi die frie o mentena ho na ankofa asem kese amrewo per time HH herbal mixture ene ne capsules ne bi nanonom enyi sa problem ni free ho na ma we immune system no en support no emenyina yie se be ya yade en hawo hwe time herbal nri ba bi eto onu go Ghana ha bia no wura abodin a onsa beka bi ye number nie upenchiremu afre 0244 417 669 0244 417 669 and the Fit Homeopathic Clinic yawa hinema kokobi o anuanom ye wo mfidie ene wo yade ate wei ebia enye ho aduro na wo nom ya anya nhwehwemu bia enti symptoms a wo keka ye no ene ahwe ho ane am waduro onua obenom ache yade ne nko bra Fit Homeopathic Clinic ya krem fidie afri India ede aba Ghana ha ya du beshem yade biara ha onipadua kwane e fa so baaye se ne ayo eni baabi akwa akoduro no yebehu yade ho aduro beka wo onua obesan asore bio ene hwan na etie mi a ni nompemu ana ni ntirimu twetwe no bra ye na physiotherapy akoponcha ne massage kwa so yebeyi afri ho yebetwe fi ede afri onipadua ni mu detoxification se stroke yade hawo waye mrempam esichire yade arthritis sasabro nipadua mu yaw enemu yade ana wanya ani ho hawo hepatitis ana ulcer empo typhoid entna ho ema yenkotwitwa wonsono no asini nsan toatoa bra Fit Homeopathic Clinic niemwawo ahenema kokobin yewo ye Benjomas company no ewo 18 junction ne so ye number ye 0244 583859 ena 0275 969414 offers ahoma we ya yebeje so yede wakasa na ya kire nsemu nso ede amawo ena ya Bolivia Enterprise ena akofa Future Life nuane ndi aba Future Life Smart Food eye wodom na de aba muntie aduane wei ahodenuro ena ahyemu matonchom ye wo vitamins ni minerals 23 ene wom ye wo amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye aduane mu matonchom enti yan de ye kan ye tie ye sebra beka wo yade ha wo be kire mu kire yen na ye ma wo ye nuane esan ye nuro bi na kodi
yɛwɔ future life life zero, yɛwɔ future life oats, future life protein, future life smart fiber, ɛne yɛwɔ motabella. Wo kyerɛ wo yadeɛ no mu a na bɛkyerɛ aduane kora a yɛmfa ma nkodi wobɛnyiwa ho tɔ. Sofoline kumasi yɛ Sofoline alignment yɛne multi home no ɛne di animhwɛ. Yɛ number yɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090. ɛnɛ onyame wɔ hɔ herbal ɔnom na de basa nuonu aba o deɛ di kan yɛ basa herbal capsules. ɛmaa ne mɛmɛ etie mie momma basa herbal capsules ɛmɛn mo na mommene bi na ɛbɛboa mo muntie. wonim obi a sɛbe yɛfunu mu haw ɔwɔ yɛfunu yadeɛ bi a yabra yɛfunu yadeɛ na bra ano yie ma kɔtɔ basa herbal capsules ne bi ma no. Ɔba obu ne nsa ɔbrɛ, ɔba ne nsa buo ma yie, obi deɛ makora kɔtɔ basa herbal capsules ma no. Bɛɛma sɛbi kooko haw esiwtu ano etumi pai hwɛ nneɛma a yɛ a wohunu na nyɛ o ɛbɛmo ayɛ mmerɛ wɔ mpamu o wobɛyɛ mmerɛ o wode ɛtena hɔ kɔpɛ basa herbal capsules ne bi na nonom wo cholesterol wɔ soro anaa wayɛ mmerɛ adeɛ ne gyina hɔ anaa na ɛwura hɔ ɔsan sensɛn hɔ na wo su ne ho wate deɛ meka yɛ ase wonya basa herbal capsules ne bi a bɛɛmɛyi ɔbɛyi asomdwie bɛbɛ fie hɔ. Afei basa herbal ointment no ɛno deɛ madi nkia ka kyerɛ ɔdada sɛ yɛ aba atanku ɛmɛ etie me asram obi de bɛyɛ akwadaa no ɛnya de pa asabra ɛnya de pa entosi na asisi akwadaa de pai ensuo no bi gu baabi na san sisi ahohye si akwadaa ne so enkwadaa ba sese pampas ya na yɛde bɔ wɔn wo bɛhwɛ na nsansan rashes na gu nkwadaa ne to fa basa herbal ointment ni bi ɛdane enkuma akwadaa no maame akwadaa ne ho bɛyɛ den. Afei wo panyini hwɛ deɛ kakagya yɛ wo ɔsɛ yɛ agye nipadua na bɔ so wo nipadua na ɛsɛe sɛbe enka bɔne wɔ ho sɛ wo ɛba na bɛma wo wrɔ mpa bo agu ha a enkraman na ɛpre ho yi adwumadi nti na nipadua mu yɛ oya ma yɛmfa basa herbal ointment no yɛmfa ntwetwew saa yaw no ɛne saa haw no nyinaa bɛkɔ ɛbɛyɛ ni nyinaa ma wo amuanya ho oba KNG herbal misi herbal dan herbal kolna keba PFA Habme Pharmacy Fredimens any baby eto nru bia no a basa no edi open budi na to your number nso ne wonti bibia se afre 0244 26 7725 0244 26 7725 ofra homa we ya ye beje so ye no bekasa de wonti ase ne ya kyerem and then Nask Scientific Herbal and Research Clinic Limited, NASCHEBA for short, on Munsunye. Adofo Oba Santasia Hinema Kokobia, a Hinema Kokobia, Unya Siwo Station, Hona Uchakwa anymore, taxi for Nigina ho, catch them so wholesale. Wholesale hono, a hona NASCHEBA for Omni wholesale no, any dear nimshe pepe, ewo, a Hinema Kokobin ho, Namuntie. Onomo the special promotion bi ahyehyɛ so a eguso a ɛkɔso de ewu hia yɛ 100 Ghana cedis asa 100 cedis you di 50 be OPD registration 50 year for consultation na ba wo ba wo sa promotion we mu no nipadua ni mu nhwehwɛmu ne ɛbɛyɛ ama wo scanner hodo a ɛsɛ fata sɛ wo nipa wotwa na wo hunu meaya hodo binom a ebi achemato bi aba na ɔhaw bi ani sɛ yɛbɛka akyerɛ no yɛbɛtwa ama wo afei laba hodo nipadua ne mogya ne mu nhwehwɛmu ahodo ɛsɛ fata ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛbɛyɛ no nyinaa yɛwie a yɛtwa wakoma no na yɛahwɛ sɛ akoma no ɔhaw bi ba ɔhaw bi aba yɛnsia no na wonim yɛwie no ne yɛaka kyerɛw sɛ ebi ɔhaw wei ne ahu enuro nie wo sika tɔ oni sika yɛbɛmo akɔ ebrepam no aba ana wowie na aka sɛ okay mahume yade kora mo ma menkɔ a ɔbɛmo akɔ Nask Scientific Herbal and Research Clinic Limited saa no wɔn mo yɛ wɔn mo adwuma ɛna wie wo yade bɛ na daw so ɛtete wo ɛyɛ sikyire yade bi ana mo jabruso bi cancer ɛni ho ha wunti mu twetwe hani ana fibroid na ɛha bra yɛbɛboa wo wate sɛ yɛ ulcer enompe mu ha liver ne kidney mu ha typhoid fever na wa yemre wo mpem prostate mu no anya haw sisi yade bi stroke bi enamu yade bi na etete wo ho problem be ma wontumi enyem ba no wo de bra Nask Scientific Herbal and Research Clinic ewo ahenema kokoben wholesale nhwe animu no ne yemo awo your number eye 0243 30 72 0243 30
0244-7276 ɛna 0244-120-269 wobankran ya Taifa Fairview Guest House no yɛbɛn no ɛna Spinters nso yɛwɔ Rainbow Electronics akyi hɔ Nask for fa hobɔ yɛn na yɛbɛboa wo ɛgya kwa me nana asɛm bɛ na apɛ sɛ obisa yɛ anya akɔ nana medase mienu mini aba bɛn afidi no me hai ukuru no uhyia no wai bacho uhyia na tonso bukuru tonso bukuru no uhyia woni na ye uhu no woni na ye ajapade bi e bacho David ajeta woni ne nya bibia bacho David na oja ho kwa kurase no se Mohammed anko bepo no so bepo no betumi aba Mohammed ho wo kwa kurase wo wi e bacho e kura na se na me ko ho ko kura na se nti me kwa bi am koda bu ho a me kwa sika am de ya adwuma ne sa me ko ene bu on so me ko nti me kwa me se bia sika am de ya adwuma na sa me sika na me famila ti bu ho a me se bia sika se na am de ya adwuma sa o de mamia kapere kura na so se sika o de mamia kapere kura na so me ne kwa fu mu a me da o si jai o ba pere sam sa ya jai fasika no cho o ba pere sam sa ma me fasika no entu fu mu on pesa ba be yebi na china bi wa ba be ye me ne nebre ye na me jai ene bi aho kire nti me so ankora ne nyina akwa na so me don kwa na kan nse me tu kwan me ba ma be fa nkola no me brechi ya na ofre o ma me ka kire ne se me ma be ja nkola na gunu so nti wode nkola no bebre no ma me so yu nti fiada wode nkola no baaye nkola no ko die nkola na so sapa odi dwale no na nkola no twire so nti me anto blash mpo ama nkola no se ye mfe twire na wo ho nkola na be kan na woni tena ye wabo odwo trader e ba jere bi o mo odwo trader se na sa osisika odi dwasa okọ na odi sa sika no pepepe de ama wo se ndreto aduane ma nkola no me de ma nkola no ko school. Okay. Yeah, otama so. Oh, say. Nene waye mo bo. Obo. Busa mienu. She. Efa o kwan o dan ayure o usu. She. We dey twi. Ohima nyako. Ye hwe kanyameni anim enokre. Wo hwa wo wure ni na onni bie. Anase etimodin washeda anaso waheda ibacho no de no kwasa mpa se ekurase akose eyesa biefuo die ebeti ma ba se efuo no e ma ya onwa wo ma efuo no so ba mi hu sika bi efiri mo e ba hwe nkola no kurase akose a wo ye kokoo je se ne wo mpese wo be hwe wo ma nti ne ewunya bi a na ade be nti ususu se wo hwa ni na wonni bi na se eni da ho ana ye na wonye sa na mpese oyi ma no e ba cho no de mintimi nchire ho na obi asu se enkwada kọ ho no mo sebe o mo de sapa o mo di dware eni twitwiri wo mo se wodwen se se bibi wo ho a enka sika wo ho a enka ye de sapa ne bedwitwiri yesen ohunu ya ebi de obi kura wa na dwen se obi di apro sa na hu no what say wa ware foforo wone be ma bia wo ba wo foforo ofiri wo nchen ko ye mfie se ni ko sha ase so wo ye kokoo no yen ne ko 20 years ntimi wo da wa no ko ti mfie aduonu ni ti kokoo be pa no wo se wo ye mfie aduonu ni kokoo no ma ye ma ni nya bia wo de hwe nkwada no me ba cho wo no an ho me nim efiri se nkwada no ukoja wo mo ho a wo mo san ba ye no ese ebi anya mfie aduonu keto akora no wo so wo mfie dunan a o mama kwan ama maka se wo mo ani afi wo mo kodi akwama wo papa nchen ehunu se nia ne ma ekọ bibi sa anzo da e ba cho de bi nkura se anu mo yale wo mo kwa wo mo kwa se anu mo yale mpanyin wo mo kwa na se anu mo yale okay wo no mfi se aje se bia me me ne case ka ma wo mako na kura se kura mpesa nkura so be ba ho wa mako ho ama na pam wo mo da se ya makwan ye ko boa ye papa ho da ye ko ya de chen se fa bi se bia me anam de ne de be ka se bia wo de ma de nchen na ye ko mpesa nkura na kura be enti se si ye ya ye ka se
papa ya ye kana asem oye ukunu oye oma papa ana oye odan ya o ka o ka ne say oye ukunu sa medase nadia mamu afili and now we are flesh che o say nana asom na wo kana ye brofo na it means inspiring. Now inspiring also kire say it means excellent and also kire say excellent there say wo ko try exams na say wo twa kese a na teacher feel you anu atwe excellent there go sa ni bia say wo teacher feel you anu bia ana extremely well or nice yo mate abrofo abakrum enyam kasa me kabrofo na miti na obesremi a memfa ho abibifo na sebi onioma bi akobone atia ye nti we don't cherish ye nia ye de me ye santini ti se me kabrofo na metia memfa ho. Take your English fa brofo. Elizabeth sewa was an Krobea ma me pa wo na ho te say eli me ho ya wadama papa no de George Fosu ne ma me de say what's the din de say urefi pressure foul yeah dren what's the din ho pressure foul kaka what's the din jataba akra George Fosu wanya no heavy absent adai absent to say well ne phone ankasa no enko a switch off I think say baby awo no said na ne wife okay no be as so to me dum ne phone kwa phone oba no obenu aduane ano aso adum o fry switch off nti ehwe say nke nkuduru anwumere na de bi asa de working enkrato obeko ama wati enka waka wasidi odi efia ne so na me refi afia ono so ona osisi de waye panyini nti waka dem okay meda say enti George Fosu yesene maame aye panyini maame no wobukuro atonsu apia kurum wase kropon apia kurum na awo na oyire ya nya ako na wa na same way adesua wom yenya akrache no ntie ne side of it ntino adesua ewom ene yehwe Mr. John Fosu John Fosu yase dodo na anim se efra fabulous wo ye mechanic wa asafo Sam ya owo Uteke FM ha oso chia wo pa afa ma Grace apia onso ye hairdresser wo boutique old sales ebuakwa Sam se ochia mo damase ene momoa ya modeboa no na jarena seba anso mame na wonso ase ene wo moa odeboa Asem Beba Dabi dwumadie yi me pa chawo jarena seba de nuomienu ena abedwa so eduru edi kan eye Jerenas Vico Mixture na sa Jerenas Vico Mixture yi se wo ye obi a usisi eye wo ya usisi ye wo ya penpen nenso wo pesewsa penpen akokra te se wo eja kwa munim sa anwum we ne rap no unim ne rap no one boy we dey askepu kakra askepu wampa he ne rap no akwano usisi what else etu de sisi yade no a etete wo no kona koto Jerenas Vico Mixture no mwate be me se nam so kra ma se waye mre wate nka kra yira ope ho anu a wuhunu wunya Jerenas Vico Mixture we bia watwedi wawie hwe malaria enso tete adasa oba be ma wutie mi malaria na ha wo de wuhia ye Jerenas Herbal Mixture no ebeboa wayi atridi yade no afiri ho ama onipadua no aye nam aye ten oko Freddy Menseba Gilga Heba woko Misty Heba Colinac Danny Heba Pidanka ho nyina no ubenya bi oba Uteke Fimfia front desk wonso a ubenya Jerenas nuibi ye wo Brema UGC baby a DVL de wono ye number eye 024181
4677 0241 81 4677 amayeb heba shop ewa abu station onom na distribute generals nui it is up so fra amayeb fo nso a omon so number 0538 48 4411 Awurade fie heba center owo Kumasi Kronom Bosie Red Park Awurade fie heba center Dr. Amankwa na da no papa no na owo etire yade pa abetena wo so wo tinimu ache na wako enko no papa ne wo ho aduro bra no wonfa na aduro ne nka wo sa ti yade ne beko oba sebe enemu yade tete wei emoja broso hawo esichire yade tete wanhwe yi a edi stroke yade ne wo bagimu aka wo atofo mo sebe efom yade twere ebi wo so osa tete wo wuntinimu twetwew kwabrane waye mrem pem emanom pe se sika no bebre na nso akodi ma ne nso nsem na wo ma ne ho to no wo mpemu a wo sori anopa wo musi wa honhoma wo beba be kwan adwene superku a yapopode asi ho nya asem ketwa bejinja ho Awurade fie heba center papa be boa oba wo nsabuo munye wo nso wo pa wo be da aba bra Kronom Bosie Red Park na papa ne moa ne number 0241 09 3915 and 0549 206633 and abapa mo your biggest online shop onua mayenidwa they say the digitalization inti amadwadi ayefo wotna ofie through the digital system na wudi wudwa enti wo phone na ekuta no say ye Android phone wo say ye iPhone wo odi ko Play Store ana App Store na ko download this app yi abapa mo Ghana's biggest online shop aha no the obe order no eno ane ye de bra ye nioma ne ye papa enioma ne bo sa dafom wati ase ne papa nyina akire no ebo ne sa dafom edie na wuhia TV boyi fridge air condition fine dia na wuhia wo de wa name it o sound system wa kase ye be bom ama ho ato wo de wa akọ bie app ni mu na akọ hwe oni so ade o order triaka ba bia wo bia de bebro abapa portable washing machine kra 399 Ghana cedis esese ye ka kire wo se ye nioma boefo kitchen nioma amu yusu nyina no wo beja bi wa ha entade a ye hye nioma a ye di nua ye ni nyina bi wa na emomu ni phone na de be download yen app no de age number frɛ yen na ka de wo pɛ na sebe o send usika ya de wadi abro ya number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 oba de akra o de mbeko lunch na ada no ayedi afedi e waye din afedi e waye kom Odem beko lunch ne sapa mempe sapa me se lunch ozo ka sapa na wo ba bu mo la sapa echina okay echina ya wo ewure ya semi adesua ewom mama 2 minutes krache no yesi ye nya no ya ton krama no ma 2 minutes fa adesua yo akra me da se de mede shase ana se me fa firi mu se bema bia wotena se a wo se wo ye adwumaden ba kon eno no bio wo se wo ma eyi edi ho ehia wo emfa wani antu obi so yentie nanum asem de na enso so asem eni dance eni etwa bi ne ye de dance ye hwe menu aba ya ye ne no kasa se sie ya ohun ne se eniema bi enkoyi eniema bi tosini na se ne awoka no se wakra se mfie ebe se dunnim ni wokodua koko ya sabrei sebe ahokyere ya no mu a na wo se be ma bia wo se osapomu nsuo se te sade a na hu hia se wo ye na adwen se enkobekọ akura se wo koye koko no kwa ne wotena ha ena maami so woton take away ena nkwaran so ton fa America kura no anka bia kada bia ngombe hu wo ho anim ama enkwada na hu se ye papa ni awre chichire wo dipa ene kada bia we nya 1 cedi na we nya 1 cedi a enka de bekọ yanim na so ase ne nkomodie mu no kire se
enema bi to sini ama asa ahoɔden bi a ɛwɔ sɛ bɛrima no nya sɛ ɔyɛ bɛrima no onya ne nkɔmɔdie mu hwɛ sɛ ɔkɔbɔ maame amane a maame so ɔso kɔ akɔe ɔkɔbɔ onua nso amane a ɔse noa nso ohie na fa kɔhyɛ dɛm na ɔne nkwadaa no wobɛnoa ama fie ɔfoɔ ahunu sɛ woanoa biribi ato akɔhyɛ dɛm na ade kɔhyɛ dɛm wokɔbie so a nkwadaa no nso so ɛkyerɛ sɛ wei ɛmmoa bia mfiri baabi ama ɛmfa w'ani nto wo kunu nua bi so sɛ ɔno ɛna ɛba bɛhwɛ wɔ ɛfiri sɛ saa wɔwura no na wɔnim sɛ ebia wobɛka sɛ me nua ne bidi a sɛ wɔ sɛ me na meyɛ enti mɛkyerɛ wo nea ɛyɛ sɛ kɔnoa nsuohyeɛ ama fa kɔhyɛ dɛm nsuohyeɛ no wonoa ma efiefoɔ no ahunu sɛ ɔno so ɔnoa biribi na mmom ɛkɔduru dɛm hɔ deɛ a ɛnyɛ biribi bio ɛyɛ nsuohyeɛ nso yɛnom na enti deɛ meka ne sɛ bɛrima ɛwɔ sɛ wohyɛ wo sapɔ mu nsuo afei ɛmaa no nso so akora ɛnyɛ bɛrima nko ha na gya awade o ɔba nso gya awade ɛyɛ yie o tom sisi a wɔse sɛ wɔbɛka sɛ wɔbɛsum mi nti ɔnka so wɔagyaa me mfie dunie ɛnanim akɔnhoma nim wobɛfrɛ ne sɛ yɛ a ɔse me kunu sɛ wɔbɛbie n'ano aka sɛ ɔde ne nsa wakɔma ne sɛ menwaa no yɛ a yɛbɛka sɛ wɔagya awadeɛ no nti no ɛne ɔbɛtena ho saa wu na ɔbɔ sɛsei maame memfa ne sɛ ne precious time nyinaa no krakye agye no de no si hɔ obi a ɔnyɛ nnuro mfinhyia aduonum sɛ wohwɛ maame a wobɛka sɛ ɔwɔ mfie aduosia hwɛ o ɛnso ɔnyɛ aduonum o wɔyɛ 40 something ɔnyɛ aduonum enti sɛ sɛbe yɛgye obi adeɛ yɛ ne yie wode na bonawoɔ sɛ yɛka a wobɛka sɛ mewɔ ma nan no deɛ nam ne so nso maa ne baeɛ no hwɛ deɛ wayɛ no a wɔte hɔ hwɛ deɛ wayɛ no enti mede nsɛ ɛkɔ okay ɛyɛ me na magyaa no na kyɛ sɛ krakye no wafa ne ho ani ebiaa ne sɛ sɛsi a 30 million ɛdan a wɔ no mu tim yɛtu wɔ no mu yi kwan bɛn no wɔmfa afra wobɛtena ho na ɛnyɛ deɛ ne ɛgye mu ne yɛhu sɛ obi kura hu mmɔbɔ sɛ wɔni kunu ɛbaa yɛ ne fie wura ɛpɛ ne kunu afrɛ no ɔni kunu anka obɛhu no mmɔbɔ sɛ sugyani nti ebi ɛdan no koraa mede kyɛ ne sɛ wɔnterem nanso wɔ kunu deɛ obiara ne ɔbɛsa wo kunu ho akɔ han dan ama wo ɛndituru baabi a ɔsɛ ɔsɛ wo nasi fɔ ɛbaa yɛnya boafoɔ bi ne kɔtua first 30 million de ma na ɔma atene mu ama asie obi bɛhu mmɔbɔ sɛ si a saa ɔwura yi sɛ nka wawu koraa no a ɛnka wobɛka sɛ wɔyɛ kunani so ate ase enti wogyaa no nso so a enti ɛma na ɔmote hɔ no a sɛ ɔbɛsum ɛntena sum ho antwɛn sum ho a ne ngu ɔtom meji sum nso a mefili o ton nya ne baayɛ bi a ɔno kora deɛ yɛ mpena twe wɔ teacher ni die wɔ se teacher ni ne ma ne 400 million teacher ni sɛ daabi yɛde krakye ya ka afɛdi ɔse o metua 200 million kyerɛ sɛ gɛ no emire bi atwa mu ɔboa me pɛn gɛ yi sɛ ne sɛ nya 400 million ne deɛ a ɔnye atie for 200 no gɛ na anye hey the 200 million you used to do something kitikiti kura for yourself, it go benefit you. Mama me so me benefit me ho kakra. Akwasua mansa adepa pa bi. Ma depa na ho te say. Very good. Nyankopon ya da roma. Adofo time herbal na akwasua depa free. Na wiei wa be kame ni metiefo nsa. Se yen die nti awa. Medase. Nyame hira o mo ne adwuma pa mo ye. Adwuma dase. Ewe o ma de hye me mama ha e mama tenase e mama kwaba e ba otek 92.9 FM 102.9 102.9 yeah good medase papa nyame hira o medamase se mo ajebre e de mo fidie na to otek 102.9 FM kasafidie so mo amutie na mo san hwe yen ewo infoni ahodo a etwa gue so ya mama kwa aba mama tena se medenchi asronko every time Herbal Center asoye e de bre wo bibiara asante man adehye Ghana adehye amowa chirichiri ene bencheye ne pueye atoye etifini anafo time Herbal Center ono ne kofa bayo kofa time Herbal mixture eduro kase no e de abedwa so na sese wodi nru ahodo mienu atumi wom e na abedwa so de di kan no anytime Herbal mixture edro de tosu mienu eye time HH capsules anasa ne mixture edro Mr. Osasha ne nso say HH capsules anasa ne mixture no ni nyina ye edro aduma baako efri se wiase no obi a wode ope ye obi o ho se edro no de ope ensuo de
Yobi on so wa pɛ ne topaye de memene ɛno nti no onimdifo no hunu saa no wakɔfa topaye ene de ye nsuo ɛde aba ɛno nti ha wo ho enkoto mienu no to mu baako na ni nyina nso ɛbɛyɛ adwuma sonko ɛde ama wo medrofo wapɔmuden ɛtesɛn dwumadi a ye die ye de boa sɛ de ɛbɛyɛ a ye da akye ne apɔmuden sem ebetimi agina brane ewiase obi abompaye a osire nyankrompɔn sɛ ye a wo sire nyankyere ahoɔden wom enkwatenten de ma ne kra nyankopɔn wo mpaebɔ no watie nanso wo so wɔ asodi anasa asɛde ɛsɛsɛ wo yɛ ɛma wo mpaebɔ no etimi wie mu di wei nam so ama onimdifo a nyankopɔn di nyansa ne nimdeɛ adom ne hunumu ɛdom no na ko a doctor Kennedy osu ageman ɛhwehwɛ mu hunu sɛ therefore no nyansa wɔde ama no ne twa sɛ ɔde yɛ bibi ɛno nti ɔmanfoɔ apɔmuden sɛm ɛgro ɔde gro atɔprɛ ɛniama ɛgye agu ɛniama ɛsɛe ya wawie mu ya apɔmuden sɛm mu ɛno nti ɛno wɔhwɛ yɛkɔfa time HH capsules anasa ne mixture ɛde abedwa so na sɛ ɛdure ya danse efiri mu ba no ɛsɛwani na ɛnsa wo kakyere hyɛne nso sɛ yɛnure FDA for agye atom ɛno nti wotɔbia ɛne nsunsuaso bɔne biara ɛwɔ nipadua na kwa biara so ansane ɛbɛtɔ apɔmuden kɔmɔtwetwe ne so mede doctor number bɛtodwa ebi a wopɛ sɛ wotie no ɛne ne kasa ebi a wopa adwenkyerɛ bi a emu dɔ ɛsen medie frɛ na no ayɛ krado wo haw biara ɛda wo so no ɔbɛboa wo ama wo haw no nso atimi afiri wo so doctor number ne 0244 417 669 0244 417 669 kayo set time no time Oduma nkoma bɔ ade no ɔkan sɛ yedi aduaba na yɛ ayenhwɛ mfa na hahan no ensanyarewa ahodoɔ ene wobɛtie na aware egu ene wobɛtie no na nyare ahodoɔ adi nipa ekɔ ne krachi ene wobi wɔ hɔ a onyini mponru ne mfie so nanso yade ahodoɔ egu ne so no enya asɛm ketwa yɛn nananom ene yɛ maamenom tena ase no na kane no wɔde nubuna ne hahama ene nua hina kɛseɛ ɛna no wɔde sa wɔn ho nyarewa na ne nyina no sankɔfa wo mpanyimfo se yɛnchi tete atempɔn no anyankrompɔ ka ho asɛm no ɛno na nakoa ɛnam so a ɔde time HH capsules anasa ne mixture ɛde abedwa so ɛyɛ yɛn ankasa yɛn nubra yɛn hahama ɛne nnua hina hodoɔ ɛna doctor akɔkwa yɛ brentio mu akɔteteɛ asɔne so krɔgyen ɛde abɛfa mfidie mu ɛde ayɛ time HH capsules anasa ne mixture ɛde abedwa ma so ɛno nti no sɛdeɛ aduro ne sitie no adanse efiri mu ba no gyedeɛ wɔn so obi nhwɛyɛ ɛna wonim yadeɛ wɔ hɔ ɛyɛ wo obi benya wa ne firi yadeɛ mame ne wansere ɛyɛ yadeɛ ɛntena hɔ ma yadeɛ ɛmmɔ wo ansa wahwɛ atuano anasa wasi ano kwan na mmom frase sɛ wapɔmuden no omfa nwura tɔprɛ obama won kwa asombo na ho ahia wo ye nipa dasani a ye didi a ye nom ye akoba ye won twetwede tempenten kwa anopa awia ne anadwo etwa sɛ yapɔmuden ensɛm nso ahuhia yɛn papapa ya hyɛne nso sɛ time HH capsules anasa ne mixture no eye immune booster e boost immunity no a ɛsan eyiyi nkeka wa biara efiri nipadua no mu efi ene demudie biara aba nipadua na kwa ahoduo mu no ɛno sa dwumadie no na HH capsules anasa ne mixture no etimi yɛ paa ɛnya nonko dwuma edie no ɛdɔɔso HH capsules ene ne mixture no dwuma edie ne bi nso ene sɛ bɛma asabi ohunsuo agene unsuo no oto etua entimi nkuma boa sabi okokwa so a entimi enye hwee wo ma wodofo ne ho nsɛpɛ no oba no woni ne di agoro a na ne ntimi nye ɛma so de ehunu sɛ yɛpɛ ne yɛnkonko a yɛpɛ de ɛdɛ sabi enipadua no ɛwɔ adwuma a ɛyɛ ɛno nti sɛ bɛma wote hɔ na wo ka afro asɛe na wontimi ɛmma adwuma ɛma wodofo ho nsisi ne ho so na ne ho ntimi nsɛpɛ no de a ɛne na wo kɔya na wo bae odofo ma won sanka time HH capsules anasa ne mixture ne bi na ebeyi saa wo haw no ne amane edawo so ne nyina afiri so obi wo hokra na ye adwumaden bi a wo ye enam so ama sabi ne sisi no emu aye mre na hoɔden ɛso ahwan nkwamwa hoɔden no nso ɛso hwan a etwa sa wo hyɛ nkwamwa na hoɔden den
per time HH capsules anasa ne Mr. Nom na ebeboa wo papa ebeboa ma watimi agina brane na wapomuden sem so ebeye kama ede aboa nyarewa ahodo biara ekutia no ebebre nase na wadi yare ahodo so enkunim ansane ebeto ankomotwetwen so no mepesa mesan de doctor number no atudwa biem ebi afa na wode wafidie na to otek 102.9 FM kasafidie so anasa ne television so fra doctor na waya krado se wo beje so emwa biara wo hwehwe no ebi a ebrenti wo beka se me hawi wo mu ni ho anu aduro de mame there be fra doctor no aye krado obaboa wo na adanse a amanfo edi no esan mo a wode aboa wo mu wona wa amanone wona wa akirikyiri ne bencheye esewani na nsa wo ka kire doctor number no ye 0244 417669 0244 417669 kayo sa time no TIME medase ohene mpo oswaye a aya wo swaye yade esan se wonim sa yade wo hoi eya yade ma ohene tofom a ontimi eni akonwa no ema ne nyeyie na woni padasani me no mienu ade anamo na yetu ade aboya pom den ensam ho ebra time HH capsules anasa ne Mr. no oba sabi wahemfie ho enema enkoyie pampan bi efri wo ho ba enka boni bi ewo wo ho pampam odofo efri wo nchen wanhwe ya na asukonoma bi akwaje na efri wo nsem meka senso bi kroye wa abono wade o onene na ahya abrabo ase enne ebredru se wo bete de no obi efri nchen wo ba abeje medofo bomoden ma won sanka time HH capsules anasa ne Mr. ni bi na ebesa atwe wo dofo no aba won nchen esiesie ahemfie ho no na esan etwe wo ho nsuo no eboa ema wase ho so twan sa aman na bema no ni di ahia wo sabi enkita ho die ekoso wo mpaso a ono nso nani atimi age sanemrane no ono nso nsa wo mrane ma wo dofo ani nye ewo wo ho abrani nyinara ni nyina time HH capsules anasa ne Mr. ene beboa eka adofo bom ye frɛ no modon so edi adofo ntem asem ensem biara ekoso wo abusua no mu ama wo ba hunu be ma na obu na nichie be ma so hu na ira na ne buafuo esan niema bi e pampam ne firi wo nchen ti no time HH capsules anasa ne Mr. ewo ho se ebeso sa wo ha na no ede ama wo enemre wo beti ayese wo bi na obi awo kohwe o se e ba na nya me ba enya wo ba na ye hwan ya wato pana sabi mpredua sanke ba firi mu aba ye dan ne de koma wo bi na chese wadwuma ye ho nte anasa wo moden bo enso ani ma won sanka time HH capsules anasa ne Mr. na wanka sa beto pa ama de be firi mu aba no eye wanka sa wo de ankwa ye te se wo bi ba ena se wo hwe no wada na wo na igu abonten wo sum da ho na ye bo yem de eya bo modern per time HH capsules anasa ne Mr. chiri kwan na beboa wo ne wo yiri nyina oba no be ma no eno nti oba se wo to a tobi nom ne tobi ma wura be ma so na wo to ano ma tobi ma wo dofo na etimi aboa asiesie montem ayonkofa hwese time HH capsules no moto a mo benom na beka adofo montem abom ama mo ankasa no afie no anigye sonko abem sabi obi wo ho a ensansan age na hemfie aboso be ma so be ma no ensansan epete ho ahia ama sabi ensuo boni bi ne nka boni bi efri ho ba enam so ametoda kra sabi wo boxes mu ya na ayabasa per time HH capsules anasa ne Mr. Achiri kwan na ebeyi sansawansawa no nyina afri ho na asiesie wo ama ye bema mu ebeboa ma wadwuma a wo ye se mpaso agudie no atimi akoso ankwaya te sa antema ge na daho nso adagye de ebema waso ayehye bomoden ma won sanka time HH capsules anasa ne Mr. ne besiesie wo ne wo yirentam ama matimi aye fine oba nso no ebeboa wo asiesie nipadua na ma na ye fefefe ebi kra na ye wo haw bi ana yare bi ena aba ama akofa saa wo haw no ede abrewo ewo wo ne wo dofo ntam nkita hodie entam a time HH capsules anasa ne Mr. ewo ho se ebeyi sa wo haw ni nyina afri ho ama wankasa no yafra obasima enye oba ne de sabi wadress shepe na mabonten so nanso ukofia na wo dofo hu wa na ne buafuo oba wo hunu wo nanso na wote ho time HH capsules ene ne Mr. ebedi wasema ma wo ebrenti no aha ne de apomuden kwomotwetwen ne ebesie ansa na mesore ne bia na wo pene doso pro etu fonfa wani nkyeremu KNG
Herbal eno ewo mrom Abidjan House atonso Monaco Junction Danny Herbal wo mrom Missy Herbal wo mrom Palace Pharmacy enso ewo Bremai aha na pomden kwamotwetwe a mede free Time Herbal Center aso ye de bre adehia mo hwe Otek television na mutie Otek 102.9 FM so no medibesie ndamase ama moniti a adeshi yenso yedase agosia de pa na enawie o free Time Herbal na waba besom ye no wate de ye de akai wana montuo ko ba bi eto ne aduro bia na time no pay unsunya bi na wunya bia aboawo enawie awodadie mu nchia nkomawo udi de Elder Solomon Bedu o Church of Pentecost wasafum ewo Tafomal 3 Pentecost asafum Tafomal 3 ena wo ene day Elder wenya afeko e de aka omfie ho na Dr. Ebenezer Ajimai Hepa Plus Doctor ose ene ye wa day Elder osire nyankopon nhira ne nkwa husan ene na ho bambo se nkoso antos na nya okese. Happy birthday to you, Elder. Afei mensa patience dodo na anim se efro maame kwadu oye nurse ni ewo St. Martin de Paul's Hospital ewo epueye mantemu enei obapa wenya afeko edi aka omfie ho na uku ya wo Lawson FM and TV se ne day oba wudi wa wodai osire nyankopon ni nhira ene na ho bambo se entonso shadenso se Easter praise no eno nso baso eye Parish Youth Council ye wo All Saint Catholic Church mu wo Kumase Santaze Fanchrebra ene ne Otek FM aka bomu a ye de Easter praise 2025 ye de brawo ye say hallelujah ene ye nyom na ye de ohima mercy ba jodo aheba pito wusu anse ba eye free ye nyehwe ye nyina ye mekamom ye ni asa ye nyi awurade nyankopon na ye wate ase na ye nya nigye emfama ye nkra eye bosom ye womu ne de toso aduonu nson wa afiya mu April 27 ena dwumadie na eba so wo All Saint Catholic Church mu wo Santase Fanchrebra 4 PM pepepe ni ahya ase so opese wo sponsor dwumadie ya number we na frɛ 0547982256 ena 0205787652 ya nyako se ye ya ye kasei se ne wa wunim George Fosu baabi o wa asem no ye panipa na ye nhuna ye tonkra ma no awiai ya tonkra e de ama ya Fosu se ye ya ye kasei busumi de tosu dunsia enene anya ye bekwa akodi Easter kwan bia so a esese enya ya Fosu twene ba na so wade wo ana won wade wo na waja nkwada bɔ so de no opese oba wo nko a wohwo edan sika ahye na fie wura epene da sika ne no nso adane asem kwane a obekasa yemfa so no ye nyina ya boade afa so wate enti kwa akoma to yam wate na susu dwene wate one krachiwe nkasa wo kire ho arafo asemu a etoso mienu enda kakra nie Asem Beba yanim ewa afidie yi so maame bodin na tie fo ntonka amatawia frebu akwa ene oba yanim ha owura na adne ba na ye friend say akwasi ehefa no ono nso wo no enyine suso ene ode krache de ba ha eja ko abetra se na samu a wode ba ye tietia kire se maami okoye kokofuo ewa hefa ewa akwasi wura janshi hwiba akwasi wura janshi emfie du ya koko na hyase ese eso na asrochi bi be bo no wa abraboni mu ne ba be wui mputupuru mu oba won hu de wonye ti oye na dwen so obefiri ho enti ene yete saade a na saase
ɛne ne kookoo no nyinaa waka bɔ mu ayɛ ne bafua ɛna ɔde ma Krakye Akwasi no sɛ ɔnyɛ na yɛnkyɛ wadi nkia ayɛ kookoo mfie du a ɛsuo enti Krakye na teteti kookoo na ɔte ano abrɛ maame bi to de bi anada ne akasakasa asase no a wɔnyɛ no a ɔse Krakye ntre ne ho nyɛ ekokoduru baabi no ɔde kɔmpanyimfo anim sɛ ɔno koraa no saa tam a wɔde yɛme nkyɛ ne ma wasase ne yɛde ma na emu megyapadeɛ na ɛwɔ so dada no a na aduru ɛsoɔ kwan no onim deɛ ka no saa brɛ na hamo ha yakye no na dwene nyinaa yɛ no kresrene enti na ma wɔde ka ho no enti afuo no ɔde ama na asase na ankasa Krakye ne ntumi nyɛ enti ɛne yɛte saa deɛ ɔna na asase ɛmfa nto ne hɔ owura no de kyɛwpa ne ade ne mpanyimfo te aseɛ yɛ sɛ ɛne mfie mmienu akyi kɔ yasrɛ maame no de ama wo ɔsan kɔkɔ gyina mu a saa fitere hwɛmpɔ yɛ huhwe maame ɛsɔre sɛ dabi Krakye baabi aduro no me kura kookoo na mdi nka kora de ka ho no manumi ho ɛna masa de amoa beduru saa brei wo hwɛ yɛ a me kookoo sizi sɛ mfie mmienu no wantumi anyɛ no ɛna wasan akɔdɔ ɛmfofo bio san de aka ho nya afei nam de asasere ma ho enti fuma de to no hɔ ɛna ɔde asɛm no baa yɛ nim ha yɛfrɛ owura no ma no bae adeɛ ɔnom yɛ na proper documentation biara ni ho nkratasɛm biara ni ho nhyehyɛeɛ biara na ho maame deɛ baa ha na sɛm a wɔka ne sɛ ɔgye na saase ti deɛ si gyinae ne sɛ ɛneɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ na yɛnhunu sɛ anyanyam biara owura no maame no deɛ ɛdafua asase no wadɔ so a wadidi so a abɛduru saa mpɛmpɛnsuo yi kookoo na ɛsɛ sɛ woyɛ no wɔ asase ne so no akosi sɛn yɛhyɛ da ɛbrɛ ne ibɛduru ameakɔ a yɛfrɛ owura no a n'ano asɛm a ɔka ne sɛ mesra mo maame no baa ɔbaeɛ no deɛ nti no ɔso ɔbaeɛ ne yɛ sɛ ɔse wɔgyina asase ne n'agyapadeɛ a wɔde koraa ka ho ɛde ma wo ɔso okee sɛ saa na ɛteɛ deɛ a sɛnea motena ase na moka asɛm no akyerɛ sɛ sɛbea yɛ me maame koraa mentumi nyɛ ne saa enti maame ne nkɔnkɔfa no afuo ne kookoo fuo na asase o ɔnkɔnkɔfa ɔnyɛ ne hwee maame ne mfa ne fuo na hu hia sɛ baabi a yɛkyekyere aboa no ɛhɔ a ne agya no enti ɛnɛ maame no wɔ ha Krakye no asɛm no a wɔkaayɛ no montie bi ma asase wura de me abrɛ mu sɛ momra ne ɛnyɛ nkyɛkyerɛ mu sɛdeɛ wofrɛ me kaeɛ no nti Krobea ɛne woni asɛm bia de me sɛ asase no maame no nkɔfa me sika koraa metu nsa maa no no ɔmfa memmusa no ho hwee me papa se ma no ntwema nso nti wagyae de akyɛ no mɛse ɔmfa ma asase wura de me abrɛ mu sɛ momra ne ɛnyɛ nkyɛkyerɛ mu sɛdeɛ wofrɛ me kaeɛ no nti Krobea ɛne woni asɛm bia de me sɛ asase no maame no nkɔfa me sika koraa metu nsa maa no no ɔmfa memmusa no ho hwee me papa se ma no ntwema nso nti wagyae de akyɛ no mɛse ɔmfa okay enti wɔse ne papa se mo ntwema nso eno wate Krakye ne nka ɔse sesei sika ɔde ma wo wɔnyɛ hwee wasase ɛne ukookoofuo fa wadeɛ wosom sɛn na som medamase na menhyiram na mmom mepɛ sɛ mebusa baako ɛsiane sɛ asase no deɛ ɔdɔɔ n'akyire no mɛkoraa no nea ɔdɔɔ n'akyire yɛ sɛ ɔno ankasa ɛna dɔɔyɛ ɔde ma obi ɛna dɔɔdu abankye wɔwɔ ama no asase no ɔsan de akɔma obi wɔ aberɛ a wonim hɔ hwee nti mmerɛ a wɔgya mu no bankye nyinaa de ama me na asɛ hu kakra ɛne deɛn ɛyɛ wasase eno ɛyɛ wasase enipa korɔ no a wɔde asase no maa no wo nim no enti ɔno wɔ asɛnkaeɛ bi a ɔde saa nipa de nkɔka ɛgya kɔ ame Krakye no nasɛm no ɛnie maame no odi fa yɛde asase no ma wo fie pii kɔtɔkɔse yɛde ɔba ama wo atena fie du sɛ wone ne nyem na wo wantimi ne na anyem anwo adeɛ bɛkyɛ ma no akɔ a wɔsɛ ma memprɛprɛw maame no odi fa wɔne aberante ne hwee deɛ ntia na odi fa no sɛ ɔgye asase no na kookoo ɛwɔ so dada kookoo a na aso ɛwɔ so na aberante no te so didi ma ɛno meboa maame no de asase no ma no na kookoo a aso a yɛte so didi ɛwɔ so aberante no de kookoo no sika no bi ɔte a ɛduru baabi kɔ a wɔfa sɛ no mi nkɔma maame no nti maame ɔsɛ maame no fa a wɔno so asom yɛda no ase sɛ